ni su na chire ba ne sei no mame oba na me sister apaka aduane enu ade be so no mintimi nidi mintimi so ntra me fie ho me fom kwan nyina yasi se me nya kwan kwafom ko so me twa no ho kwan sa bo so me miansa nyina sika o me se ni pado do o mo ka cha so me gi kokoo mintimi hu de ba e kwa cha o kokoo no ahoro mi nyina o mo kwa ade a che o mbeba obi a mebi me ni pa fofra be pre me bi o ha masasi ro ase me nko Ayamiya ebo ayamiya ayamiya kwabne jagba wada for bo ayo den na me ka chiro ma me waye wo den odi me yere no odi na ekunu ampa mama nko bi mi abaso enyum ebo ayamiya wo ho enka mebo ebo ayamiya wo emisay asem we dey asem sebe obo nyom ayabe Obapa Tunchi Inti obaji me say 4 million okay we na obi say akwamna dagba me ko bi say no me so papa no ko ye no okoye pe ode koto da ni mu na say waye wadi wo kwamna dagba di wo iti mu aben waden ani e ba sa no yem hye mame sisi akora nya me hye sa nya me hye mam de misusu wo mitiri wo enti na nsem ho ina na me ne na mo but me test asem me kote wo ho no mo de ko bo na anim no ono still no opesa osa na me nante o fra me say yam kwachi kusi na me say o ni kan me ba wa fa wo yire mo kwachi kusi na wani me say ebetimi ahwe mo atwe se kan mo so oba fra me yam kwano me sa me say o mo kwa me ba eti anu anka se bi say me say opa me cho se wa yam boni bi a me ne ka na on pa me cho na me say onya me hwe ebe sabe na mo fa mo ne so se me di aboro so no wasan bi say me sa no ati atu so afa no wasan bi say me say oya correct there oya correct nyemi oya man ye na sa no so be so ni dem e ona me tikem ko pesa oni mi ye wo kem ene wo ji so farmer no ene wo susu ona ne ga cha woman ko ni den aha no ha den usiki usaka den uhedu hey usiki usaka usika gege de wi asi twa me ma o mama friend ahụ semi mama bra me yin style shima me kayo mama so me mama me aka enchine nkamfo no ho de but be mo oni mehie ene nne ni onyame osa pese oni mi nye bi wo mo se de entia omo so omo wura mi mu ana electrical shock Hey, we are samba wo, we are samba befia. Nim say no mo de dem ma mutimi kan nsem. Kan nsem na chire na mo se de yen. Omo ma no e sweet yo. Ensem ka. Otumi ga say let's be dem yin style was style we dem ko bi ko yi mi wa bonten bi anka meto me fon kura to atwene nsu. Obi ko yi na bonten ko beto no fon atwene nsu. Ka me nsem nga kra. That's bad. What is that's bad no. Hey, would you no ko de ka chire me no tse. Why when you say go group meti bi akoye bia. Me di akoyi na me de boto bi ka dia. Me di akoyi ne sa she do no do. Sama te say me anga sa style no krampo no. Me say no ko yi. Minim kwa me fa so kra me yes ade no. Ase me kra minim za me yes style bi mpo. Si me krampo my sa style ma ya san ka me kaya san yen so mintimi enka bi. Na che say mugusu aya ne ba wuti mu ana ba wani so. Ana ti animre no ho be na wotwe madakura ana obi frame se ofa na wen na se me de no fi o mada no se obi a fa we no wokodi no ei obi aye den obi a fa me de okodi no obi akofa yire ye den obi a fa me de ofio o de kokodi no ei wo yire ai nya akono wo yire akwa nya akọ ai wo yire akwa nya akọ obi a fa ko nya wo obi akofa akwa nya akọ kwa ndai okodi no
Ha! No Akoma yo say what is awesome. Can I can be Makuma Hurisa, Dimly Kemlik. Yes, I'm good. Me take care I'm chatting me could do your class. I'm just I know we from myself. Now when no see me move you, mother. No, sir. We be out we no work know. Hey, obi aye den. We family look know. Obi akofa yire ye den. We family with you. What do work know? Hey, wo yire. Aye. Nya kono. Wo yire akwa nyako. Aye. Wo yire akwa nyako. We fa kunya. Wo bi akofa akwa nyako kwan den. Okudino. Ha! No Akoma yo say what is awesome. Can I can be Makuma Hurisa, Dimly Kemlik. Yes, I'm good. Me take care I'm chatting me could do your class. I'm just chatting. Okay, Yamabujina Kwaba, Yamabuaha, at the Bakuma 87.9 FM and name. Wukia da wabadi and Adauroma, and then so the Afemie. Techama, Edia Bodri, Monamo Jadi and Wofrisania, na Yadia Seda, and a day Emma Tredia Po Yankrumpon. Baby, I will be no make a choice. A brand was so, Yadia Kumamu, some Jumedia Bra were live, Wakuma 87.9 FM. We'll say Chrome TV, so make us say a demo live, the more than pa. And unti Kaya home, say be on your radio. And I would hear no na fe enye TV and I will share na o phone no any crowd won't tea but modia say uba modia call search na wako Akoma 87.9 FM ho Facebook page no and unti the obey mama nie so wunya bowra mu pe na se wunya dwumadie live but modia so be follow yen na u follow we a like program no ema yen we are na fe Weja will comment no ho na wa share enunti follow like comment and share na bibia entumi enye kama ema yesan so ena obeba eye yen YouTube page no eye Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so so you get notified na washama for front so to me enyabe na wonum ahwe free FM 97.5 wonum ebutu tachiman de mu aden enti manager dache hene ne adwumayefo ni nyina yetwa mu pruse ene area baby amuwo bia yeguso eya hobo aye ntotoye ye beba live Nikki Pizza Fan Club GHUK Wanum boy in Chidom and Ezra Fan Club and so Hamburg, Germany. Wanum so boy Chidom, Mrs. Wedu Presido, Yachiachia and area pa. Na abega funina ayakrado wo fidua yi emu na chese and se wo ba studio sa aha aye fepa chese yesi match bosume no emu yesi match bosume no mu a ena wohunu saa eniema ewe esan say say ye benya ye freedom say ye benya ye fa hodie ni nyina ekokogina eye match bosume no emu enu nti yenya wuramu say ya na yakai nananom yesi ye drama fon so a ni yakai nananom ana yanom nti ne month no nie ye drama fon so enu nti yakai bra o my Ghana ye de enya ye mfa hodie ye freedom a ye Dr. Kwame Nkrumah nti no ye gu so ye di na se se wo hwe se de akua esi aboni dukun se wo hwe sane na esi aboni duku kama akua Marco akwa ba mejoso na wumpomu nyame adom na so Kristo adom ene ya to ye bo ase ena Ghana no ya ye dia ye ni ba bia ko ye twa ye ho ye mu bi kwa de aka se yenko ahwe yanko besiden ya ni ye de ja ye nuane dede ye nuane dede ye fufu akama ye banku akama ye di ehu ye tuo safi ye chese awache chese ye nuane mpoto enuhu akanche apremprensa kapintin ye nuane we nyina ye ja wo pewa ye ja no ho akohe de he
na ye ja ko hen ya ko hen Dabi sanya na ayu ye benya omudi no wo benya bi na so wo di na ti wo ba no be di na to omo si asia se de esie ni mpo na se wo hweba kwa mbe chi oye no men kan fufuo pa jai no bo na mpesi no bo te ho ba ko bi na hwe sa enam ketinkiti 1,000 wa so ka chi ne meko aka be ye wadi ye wadi wa so ka kan be ko no wa chi abete ka kan no nam se abete ko 1,000 ya sam waka ha we wuturu so waka ha we waka ha woni ba bi akọ waka na nkrofo se mo hwehwe na kwan wo mo twa na su ya bi wo mo twa na su kwa free promo so ba ya wo mo hwehwe ni kwa bi ko waka wunya no ni a wo ba be di abeti na mbeko 1,000 wa chi so ka fa ya kwa ya se aduane no yamfa nkunuma anka ho a me se na wo ye ntimi na ya kwa ti ampo se aduane ni o de ma mi ntimi ni woni pet make sure me wo ba no be di ye ni aka sana wo mu demu a ye ni anu so ahoɔden wom say ya body eto ana se kokwa titi kakra neto Mister dia trade dia wo ene ne jai di eto ayi si na metwi to na eja wo di kakra kwan na eja ma me ka hwe wo se wonu so ye fantinyi wo se na eto ize awala minim de enim ye inti one na ye to de dem se so ni si ni to na ye no se ma wo se na abazi na ma ko de ye to no trade one ye to dani Eto no corner square. No ye akwan ye fa so ye no. Nti se wan fa ne ma ni bia nwura mu a obi na wonim se ye de kwansusa efra ye okay se utwi mokono na utwi moko no no watwi kwansusa wo dia fra no momone obi ni mu da se ye de kwansusa utwi mokoni ene na masua wo kwa minim kwansusa utwi mokoni wo twumpa na de ya wurade yesu ene me kwa ene masua bi nkate ne ka ho a na wunya wo jene ne ma jene ne kom na ma momone no ya wade oye na de awona kakra na ye se ye ade ye de bo se no ye do ye anti ne friend bonde ye ni ani do ahoɔden su wom ye bibia ye natural kama ya kofefa ne ma bi aduaba na se washa ekra se aduane se okọ nanam ho omaduane no hu ne ma omede keka ho ba da wo abafia sa de obeye ne de wutimi nye bida omuso kra omu nya nam ayi bia mfamfro enso so wudi omu aduane hu nse bibia de ekra se no bi omu ya se sasie ba omutumi etwi sasie ni bi ne de afra nkwan so okonya bi wo odo hu se nkwan ni ayetumie ebia wo hu na abeka se na we de nkwan be da obeka nkwan be ni na wo de ka hwe ansa Samu na watching. Ona be se nkwan be ebi bia wom nkwan be ni bia be unse ye wade oye na ye ya na yakosesa ne ma bia beka ye ho sese ye nuane no kra na ye wo no ye kra ye ntumi ni ena ubo nsa de be ne akofa aduane we ni akofa aduane nso ye kase ye cheche aduane ni mu anu wa ne da bia se dwoa da wusi wudi fufu a ebnada wudi die mpesie ene ukontomre stew mankura ne nibi ye mfa ne nyina antete wo wo kriada wo nya ne wo bachi o de wo bachi shi amaniti bi shi me se ayi me kai me papa na ye stew ye twi a o ma ye toton koko na ya hata na ba ya toton na wudi atum wo sisa wudi tum na utwi ajesewo se de wudi nkata atum de se de wahwe wo aguso na alefi kura no ne stew alefi de kama na wudi adwane ya hihye ni wukriada wudi ka banku ka wo banku ya fa wa achiri ho tete wo mako kakra green kakra red kakra
na fa wontosi na fa twim na fa watoto kama na de twim wanya wo mane nso wa ne nketenkete wabubu bia gu wodi aka ho na nkura ya tena ho unwi wajitwa wuje ne na momi ekunkum ye hu na ye madi afrafa ye niam niam ama ne omen nyina ye bibi wo ho ya nanka na waye waben kwan na wafani no wodi e pa ebi se bi nim yo won pada wo bo se wa lete enkwan na ni tom wo pa na kama na wonya waya wasakakra de aguso wode nkura ya tena wo mum ye nkyere wo ye nuane ade achi an wode to safi ye huwe sua ye de onim ye sua faka ho bibia entu aduane ntungu kire wo mani nyina aduane bia se aduane we ye ntungu bode ampesie wawo wadwane kama mo papa mu wi a no bo mafie body no udi good jaso adechi a utimi toto eno no de eno ne de na unim se me step ya na kire me emu ase no o na kire me se utimi adechi so atimi so ne so kwa de ya so ne so sa me hwiegu o so ne so hwefa ye fried rice utumi de ya ne kama meko mame Mrs. Abu na no kro ba kire ye mu ase de meken wudi nsuo peto so yi kama na wodi afa gunsuo wodi gunsuo no aso ne so wi a na ase wo ye ni hatem kakra na emu ne ngo kakra na watwitwa wo leaves ni nyina wi a adwene foforo amo na sra ka ko waye ne chomo no emoka sese anioma mu aye den nti ye woniema bi a oba wo fi a now they are keka ho kama now they are man kwala no muni de unse de ye sua no no ane de nyi o eti de ye sua no se unim se nkura bi kura nim se ye twi ade eno ne abema akwadro na do blender no a se bi tentem na no na say bibia na ne ya na ye dum light eto ye dum light na me se me omo fama me no mu na omutwi ye no come said me sipe no afimpo fama me na mentwi afimpo afa mi twi ade ya me baba ko efe no you was hey ma na wasa na ade twi ade ne sa na me se na yenim blender me efie ko ametimo na light ni mo enim eya dodo pra yetimo enti light anyhow enti yenim blender na yetwi bronya brew said yetwi like yetwi nkakra wofa wanu awie no wofa umoko no a na watwi eno no wutumi di moko no gu apotowia no one side say na wutwi na de efe no kwa ani na wutwi ampa wuwi a wabefa okwan susa no wo sai de agumu sa na no so watwi kakaka timi no emoko no fia na matete menkan wo kagu ma wo bre enti metwi ama mu nko na afia me hu sa aba bibia ni mu no na matete ade egu so ade mu na ma ba kwa nsusa no na matwi na afefe kofeko na no so matete na afa mi wi a ma ba enyadoa no so eno no me ma me obi o twi nyadoa no a wayi akire no da bi no ato agu na emu mre no akwadefo eno no mutwi wo yes ade na adwuma me ma me di bedi wo no wutwi ne wi anu ate na wi a meka ya the blender aduane na meko wo yes na ya hyehyɛ yensa down wutwi no wa yiwa mu no enu na de ya aduane enu e de chen enu de wutwi no wa yiwa ayi gas ni ayimpo pot wo ya pot so aduane the cracher na me se metena ase na mehwe na meye nkwan na me se ene de me pese me twi ni nyina na mehwe nkwan ni tesi se de esitiye na me wie ye so for man na angaza na me ye gas ne so de no ase de ati nsuo kakra bi ase de tani kakra bi ase onima duane ye pa no wo ye duane wo gas so a hwe be ka se agese wo a wonima ye pa se unse ko pot no ato ne bo ase na ono eye adwuma nkakra
we ni so de ho Abẹ́kọ̀ wújà. Bíbí ayé wújà. ene kra yem fa dua ya kekai emfa nya nkwan adua ya kekai chese ye me nwanwa o ntrompo nyina sese ye ja ntrompo di na ni nyina ko hyehye he Na no pa mesime de ayi nyadwa nkete nketuwa ya so yare ana wanom ni bi no na ye na ye chi ya fa nwanwanim ye bubu enam no kakra ne ye de gu emu ene ye chi anwa ne ye hwie gu so mesime ni stew bebre na ubedi ankaza yesra mo sese yare ebu yensan kofa yenchiri si ye kaka ye hu se ye mema ye ma no so asuasua hu se ye gya ye nti no e na ama ye ma no so ehunu ye ene akrakra ntumi na akra 20 years ntumi nso crop to je o ntumi nso obetena ho na gas sa na mpente bako ye ga akofele gas chicha bidie no watchi mumma yen hyase na yen tete ye ma na sa na bidie no kura na ahoden wom ene obi toto momone na ototo ne gas so na gas na afa hu nyina enya bidie na was please tell auntie Akua to repeat what she was teaching about emuase rice under the fried rice no yo emo no a wano na aya ase no record emo na mako wano na aya ase no emo ni stew no unse wonu awie na ase na adoso mpacho fesi ho fa ensuo gum anopa wo de obehwie ne chon mpacho mfa bucket ba ko se be ya ni nyina be yiye free ase ni mu kama yi free se be ya ni nyina be dondon wa free mu na entare mu no enti wo wi a wo so ne ye na wo fie na wo hwie emo na agu so ne ye nim na wo de asi ho kakra se be ye nsuo ni nyina be so ne afri mu na ye kama enti wo de wa so ne no okra wo pe wo unse ye wo flat bi wo ho a plate yi bi ana se kra tray bi na wahwie agum na wo de washase na wo de opekra wo de awia na eboba kakra fasi ase na fa kata so wo de lazy kata so na fasi wo na shase atwitwa ujene leaves a wo pese wo de ye fried rice no o carrot ne sa ye ne ma yi a kakumba ne wo pese wo de bibia bi na wo de asi wo kama nti wo wie a na wakofa wo mo no emo na sena yo uwi a wo behunu de beye aye fita fefe kama no wakofa wa ade wo de wa anwa kakra egu ase veggies no wabo kosue ya kosue ya bi fried rice ya na wa bobo bi na wo de agum na wo de leaves ni nyina gum na wo wi a aye fried rice ama nkwala no wo so wutimi ni wukunu nyina di edi na se wo edi na se ye wudi okay me say emoka me be sa de we wo me sister entu aduane ngu wo kai sa se me that was my first time na me so anta ni aduane ho komo ewo eye kama entu aduane ni ngu se nkula no wo hwe na anuane no omo amen a eno kra no wo de ohun so wo moame a boaboa no tendendendendendendem enye sa wo ma ukunu kra ewura fie na wo behunu kitchen sini nuane sisi hona ne ehwiehwie aboa no ne de akogu dasbi mu akwe hu na no wakoma sa wo se sika no wo na wo yi o enye wo mu na eyi senka nya yi kwa biane ye ntu aduane sika no wo na wo yi wo ne wo kunu na eyi enti de ekwu wo fie bia no se wo wa mmia wani wo fie na wa enkura no wa nkyere de wo nya bible say ye nkyere mmofra no kwan a omo mfa so wo mo nyina omo amfiri ho enti se sa kwan ya nkyere wo mo omo amfa so na time bia ye gya wo mo se de omo pe bia omo nya ye maame na mo ye nya mo ni na ene se na ene ne rough ye nya mo ni ye ka cho so ye ben wa mo a sister
Ewurade. Yes. Nam say adano, ubu atopa njen. Ani bronya. Wani aje ho a wo se wo ba, eno nko ni na wo amane a obobo. Ahota wo mi godi mo ni si. Na o say nya chicken ka ho de ni eja. Say Christmas. Na de. Eno no obobo. Na de wo ko fa bi wo he. Wo say eno na wo ma me gu aduane so. Na wo bon se wo enam no wo keka na to so. Wo keka na to so me so ni mehwe aduane nsu o mehwe nam na mesu. Mehwe be ma me a na wo ka me nam no. Wo de kitwe bi to so ma me a. Ma page mani ahwe. Me yeso ni afre ma me ante. Ante. Ena ba na ada to su. Enam kitikiti. Wo ze ga ho ante wo ze ga ho no ma so su. Kire se eno ye ma na ye fra kwa. Na wo pra wo dia. Na ye di maka kire mo da. Baby ya my sister. Me papa say my sister nkodwom. Wo so kwa eye ato so de. Me ma me kodwom a me papa okay meto ato so de say. Hey! Ye wi aduane no ne yegu so ato so de menya bi. Hey, na ntwinam na da so. Asem no waka no. Ebi kwa ni ma to so de. Adoma akwoto ato so de wo kwa wo beto ato so de say. Me nko de bia na mkoro ato so de mu man. Tuwe na da kwa de me se mepu aba. Ye na me se mame. Eno de me se mama me ato so de. Na ni se. Wo se benim na me se ya na de bia mo ato so de mo mame. Eno de mo mama ato so de ni bi pese me bi. Mama se ato so de no eno ni moko enya doa anyway no ye friend ato so de ni ti anya na. O di busa o, but o say what? But only madam. O di busa. Enya na ye kire ni. Me ba ya de ma me reho yi. Okoka kose. Obi prano na school nipa ne ka kire ne se kose. Se onim kose no. Onwa de kro. Na okoye se teacher we prame was say kwase ya. Ote kose na didi ata. On there kose no what kose but onim na adwe ye ne se wadidi na tem se asem no mu eduma no kose no emu eduma no. Enti me kofa no school na o ka kire me se ma ono so dey friend asanto ma ena Georgia me abomi ena me se adan me man sheda na me diri me ka betia ne na so ena me se won kose wo se medidi na tem ama ya abomi afide me jira na me se gu me wo erade ye nchire wo mo wodin kose just kafra it is sorry kafra eno no o se man na se minim ehwo ha na me se bui me sha ase na me fa ye kasa no emu do no enkyekere wa mo nti mesira mo me yemfa ye kasa no enkyekere ye man no na boso me. What is your name? And you will come on in my community and cry. And so I will know Baba, you wouldn't make a tree, dear, as such as a wolf could ask the young power specialist in Messia. Remway. So, you know, I just so one Chinyama na simple. What your telephone number na? Akoma FM 87.9. Na actually I share boss na church o mo say o say church mo bia. Ma me akoso bia ya na ye kwanchefo a our specialist hospital odano. Na me adom eniema pese ama me ye no enwanwa. Ena wie no ba be che ba ko na se me bi. Na fe ye hunu niema ekom. Na otwe ba ko etwa mu no ye hyase e wo ye de suanu mu efa brebo mu yare. You will say, "Dear Brebono, your yare will be brave, or yare brebono, be any hepatitis. Yeah, no, viral diseases. Yeah, no, virus. And a deba, it is excessive intake of alcohol. And 87.9. You also are yare bit say fatty liver, Brebono, Sadiano, I am matron. Now, your church and your ma, and also a deba. You was seriously now, Honor. Yeah, a baby asiano, a bishafo. Na ama onya wo how kese e wo brebo no na ni nyina mu no me pese me twe wa adwene si niema bi so se wo ho na hu niema bi e wo nipadua no mu a ma ne nka nkyere o straight away se
brɛboɔ no biribi ya bɛm awɔ sɛ mekɔ maame akɔso adua ya hɔ na mekɔhwɛ me ho yareɛ deɛ nneɛma na meka ho asɛm obi biara a wotie me take it very very seriously take it so serious ɛsiane sɛ wɔ hɔ na wo sɛ wo nsa nifa ɛtaa yɛ wo ya paa wo nsa nifa no taa yɛ wo ya nwan no twitwi mu adeɛ bɛkye pɛ ointment wode srasra so adeɛ bɛkye no yɛ wo ya tie de mi kan bibi wɔ hɔnom a ɛkɔ so a ɛnkɔ yie ebi wɔ hɔnom a ufuruma no ase aba na wote yaw ɛwɔ hɔ paa ɛtaa toatoa so nyɛ da toto ɛba na ɛkɔ ɛtɔre bi a wohunu fatigue anaasɛ weakness severe one wayɛ mmerɛ wapɔ so asa wayɛ adwumaden bi na wɔsɛ nkɛyɛ wo saa na so nyɛ adwumaden biara wɔnyina ɛka kyerɛw sɛ biribi aba wo brɛboɔ no mu a ɛnkɔ yie yɛ wo sɛ ɔba maame akɔ so adua ya hɔnom yɛfrɛ bibi weight loss obi yɛ nipa kɛseɛ na so yɛde ne bɛsi afidie so a yɛbɛsusu no na ne mu duro no ohwɛ ne kɛseɛ a wodi wani hunu na ɛne emu duro no ɛnyɛ proportional ɛnsɛm fata you cannot equate saa ne mu duro no to ne kɛseɛ a wayɛ no bibi ɛkɔ so ɛwɔ ne nipadua no mu nti no ka ne kɛseɛ no ɛnka wɔ sɛ ka bi a ne mu duro no a wohunu yɛwei no nka kɔ soro baabɛhwɛ na aba fam wɔyɛ sɛ afafa tiɛniye obi wɔ n'ani kosua nipadua yi etimi yɛ yellow ne na akɔfa aba ɛkyɛw sɛ sadeɛ aba wo brɛboɔ no ya wɔ sɛ yɛtwitim obi wɔ no ma ne deɛ no yɛ itching ɛho yɛ ne hene saa ne body no yɛ ne hene obetiti saa obi wɔ kora ɛnsa ɛna gugugugu no ɛna ho kora ne ba abusafo obi wɔ ne nan mienu ne serɛ etimi ho no deɛ meka nyinaa meka akɔwie sɛ wo ne nneɛma a mabobɔbɔ so nyinaa bi wɔ ho a memfa ntena hɔnom ɛni na wɔtwe mpo tutumirika ma na moto ne bra maame akɔso adua ya hɔnom na yɛnhwɛ ɔyare sansen ɛyɛ indication sɛ obrɛboɔ no sadeɛ ɛyɛ adɔre mu anaasɛ adɔre mu ɛyɛ fatty liver asɛ na mekan ekum ni papa sanse ya mekan ɛyɛ ya yɛmpemua ɛyɛ wa yɛtimi kɔ bɛnti no wani ntia no na sɛ deɛ kidney yɛnya failure no na o liver no so anya failure etimi wiase cancer etimi gyaw na wanya liver cancer utimi nya liver cirrhosis eka ho ni na ebrebom yare a won hwe yie edo bɛkɔ asama do na so nhira nka nyame sɛ maame akoso bia ya ba ma yen ya maka nyina yare no te sɛ die wɔ brebom a wɔte ne te enkwa bataye miensa e Kumasi fe ya se Lake Road edo ya junction ane ɛwɔ Kwabenya ACP Road Power Bus Stop anaje estate honom udu ha do hunya watakrade ahoso ebo ho antama raba ngachi wo pe dia makeke nyina no wo pese wo fra ye na oni edi nkomo a ma me akoso adua ya number se me 0244 54 4422 0244 54 4422 and a 0200 38 another 38 and a 31 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 ni na ofra ya beti oso na mama nchi o mu say ya se besepa ene konya haban ya tase no banyansafo ana ketepa ne ketrese wodimu na so honamu wonse de makika ye nyina no sa signs and symptoms no eye bra wanya fatty liver na abehu no ba sa wonya eye yare a ye fra no hepatitis a sa symptoms na no ubehu no bi but let me set the record straight say enye obia na onya hepatitis a sa signs and symptoms e da na die obu ha ne system no unhunu kura wo mu wo mu sa na so serious ne say ebe wura na bra empie no na ne ko ense do na wo de wo ye lucky na sa signs and symptoms ama bobo so no ebi piententem wa bra ko so bia ya ho tententem ne so ano enu nti na wo so a sa signs and symptoms unhunu bi no ye encourage you say e bra no ba so piti ye nya o test ne usampa hepatitis no wo nya bia na now the hepatitis no e ba be ka wo de ho ne say wo ho no ma unsa wachi bramu eya oya pa severe back pain enya ketuo do anu no painkiller na ekọ na samba onum na ekọ the settlement na honum to anamo sonkom bi onum a wo de no na enya no na ye wo na so wo de no akwa ese wo honum a un se obo ha o chest ha wo ti pain pa e ho na ye oya
na oma wada ho na oba bi etiatia nsa no ono nso hye na de miamia oyira miamia ama na ekọ na samba so emfa ni agro obi ho akoma na mu eye ne ya na ekọ na samba eye ne ya na ekọ na samba ana obi ho no akọ kete so wontumi na wo betwa ne ho saa presa wontumi na unu dia mekeken a wo dia no ya akoye se eya ye hepatitis but unim say hepatitis de maame akoso bia ye number 1 Ghana ha wo bintumi ne mpre enti meka akowie se wo bre buom yare biara ene dia makekekan nyina no wo hunu bia brakumase fe ya se Lake Road adua ya junction power specialist no oba enkran a ye wo kwabenya ACP Road power bus stop ana oba takwadi a anaji estate hantama raba ye chi wonom ye number si 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 0200 38 another 38 31 we are fan friend ni aka mentimi tutu din bebre no yare nkae a mamodin e wo hanom ye bre no nti no me generalize ni say wo ba ma udun so ntentam do nya sa na tie bi so no bi wo ma akoya kakra bi na aba na ekọ bi so awudun so ne nam na ho enkoten ya udun so awuti ya wo bisrew nema bebre na ama eba sa no oga blada no nya ha wo ho a bi so twa no etimi ya osa unya infection etimi ya osa se ekoba se unya diabetes a etimi ya osa enna se prostate no enlarge e be kese a eba be ye prostate na mu efe se prostate enlargement na eno so etimi ya osa brama me akoso bia ho na ye hwe ma so da bia ka kyerem oba wo problem e wo woman system wa wo mu fibroid brama me akoso bia ya honom ma mu jam nan da bia ye ka uja nan hunu niam wo mu anya sa na tie e wo no nipa da sani ka wo se ebre bi du a uja nan wo ma wa twa ko na hwe mu na hunu se ade bia na ekọ yi na fe abo amotiri ayi bibi ye wo no bebre odwa so bisra wada ko se bia ya no ne dosom ye di kan ye wo adua ya ne tonic mo ya duro onu ma maka che oda bia se esi entini numu na ayemo djuma na bu rentini na yemo djuma sade na wo mu o ade na wo mu na ne nyina da bia meka che me se fat ya ka ne cholesterol no nyina na na enye wo ebi ye na de ma ebi nya ne se o waduma wo ya ma nipabia no onam entini numu a wo kona no wo kwakoye na djuma no odu ba bi na ekwa no enam ma no na asi na ogina ho a oni a wo ba ne be ka ne ho no wantima nko no nso esi nti be omasa ombe compound no na omasi kwan no ansa wo twinua ene abogu kwan mu sa wo si kwan no sa na tie na onya pressure onu akoso bia ya na duro tonic na no ano no ya malaria duro malamis liver care le so obi anom bi na mo ya brabo ho ban SK no so wo ho SK no se wonya ulcer na wo chi bramo eya wo ya afa wu se waya se eya wo ya uta afefe wonum timi to untumi ne di wo ho me ensesu ye ni nyina ulcer wonya SK ebeboa wo October kona hwanto abra koso bia ya hono sense it depend how long we wanya and ebeboa wo de bi twatro no eya bia ya jiri kaji jiri ka jiri again jiri ka jiri once more jiri ka jiri enwa no mema no man no munto bi na mo no oh because your number na menko 0244 54 44 22 0200 38 another 38 31 your WhatsApp line is 0555 79 78 nyame sa yare on my post dia ya so sa yare akese but no be sa yare what dia dancing amen Amen. Akoma 87.9 FM on your TV. Also from TV. Okay, Yamakwaba at the Akoma 87.9 FM on your TV. Also from TV. Akoma Nsem Jumadieno. Na enwa na wo hwe na wotie no nya ba bia na wo Akoma Studios. Ya na wo enye wo bia so na wo hwe no wo mo ani won dada no a ye ne yeti ha dada na de yesua de ye koye nchi kakra na yekọ na yakwa akosua de se be ya ye nyina ye bebobo ye ho ban kakra free yare ahodo mu mako enkate nkwan kra ye enkate enye da bia na esese wo kọ abonten kokoto de ya yamono wa wo fi wotumi yamwade ye chiwade koto won kate na
nebra beche ne kama uchi wi a mesra yam first na ya wo bo enekra se ebi ne yam eno ne yam so aduro no de sankodan ebi ne yam so aduro no enti wo de to no bi obi kra ho woni buo woni fie ade na woni buo wo fie oba tan woni buo wo fie enti bede wa kire wo ma no ade a sese wo ye enti nka wunya buo no saa wo fie ho a me wo bibia ye anka baluchi no ye chiso ade no yemfa nkyere wo mo yemfa nkyere wo mo no wo mo hunu saa buo no wo bi kama na mpacho wo che won katie ni wia ye me nwanwa no na ye blender ene niema eno ni apotoriwa abojuo ene man to me ntwi ade ne bibia me pacho ense se won sa ho na no kra na sa yare o na wusu ne de se na wo se wo ya na wo sa abo na da so wo hunu bi da me pacho abo ni ni e bi na de atwi boko me pacho we bi machine ense se wunya we bi e wo fie wo ba bia wudi betwi ade eno kra no na wo ba yare ampacho wasa wo bada ye twi ena omosa monsa wo ba wunchi wo ba dabi omonsa hey na be dey senti na wo mo ha mo ye hrodo enro ne yade asesa ye ma me mo fa ye nam se no mo de akeke duro na se de ya ho de nkuwa na ma na ye dan go vonti jaina ye da kakaduro kakra nkete ye wo de nkete kakra nkete akaka duro kakra na ye de afra efom wisa esuru wisa no wo de afra kakra na eno no ya de saye yare enti me pa cho we wuni bi wo fi apabi na watwi enkate no twi mesra wo chi wie na watwi wa wo nkate no wotwi aye fefefe kama mesra emfa eyi nka ho enkofa tin tomatoes bia nka ho me pa cho tete kwan susu a fa kwan susu a no nkete no mesra fa no noa fa ka wonto osi ho na wo de wo pekra so wo pese wo kwan ni mu yedu pa wo de wo pa fanya ado amienu bi efrem na wo de wo mekwa aka ho wo wi a wa fa wo je ne ye na wo de fa ye nkwan no ebinom je na twi eni ne twitwa ne ebinom mpe ba je na ye duro papa ye duro nkasa sa wo de ye nkwan a ye wo laisu bi wo a bi wo a umfanya ado a enka ho je ne makone akua wie nkate nkwan inti mako wei enkatie ya me ka che wa ye ne wo fie wo de ya ahwe ne hwam no se de ti na wa wo twi ne wo bo so wo de wo bibia twi ne wo bo ne so wo de me se mfa yi bia nka ho ma wo pesa ahoden opa ahoden ama wo wankasa wo ne wo fie because na me se ye kurum ni enema fra ko kontanyi na fra ka ẹwọn ni ẹ máa yẹ de frafra. ẹnìyẹn na yẹ de frafra nẹ no mesra bọ n sẹ ẹnẹ yẹ. obi nkura ne deɛ na. obi deɛ na ɛyɛ ne deɛ no bɔwɔ busua ho ban sese yɛ mɛma no yɛ sɛ mɛma yi ɔmo ntumi nyɛ adwuma yɛ bɛ de na yɛ adwuma aduane a wɔde ma wɔ kunu sese spices nkoa yɛ spices kora yɛ sɛ yɛ mpɛ. Wofo wakaka duro kakra wafa garlic kakra wafa nkete wo se wo mpe wo hwenti a wo mpe dabi obetwi ne de dabi wo mpe no na wo pe de ye ya ne ya to no da dwagum ye ya ne ase ne yegum enti be de wo kunu be ma be de gina so wo kunu be ma be de gina so ye adwuma enti de bia ago frisenuane na wo de ma no enye enti ya tete ne ma no ya nyusu ne ne amfa anya aduane na ya say ene no de ya penkoa na ye bedi a ya ba obi na etwi ne de so hu enti wei otwi de edem no me hu no se akese no eye meko green
I had to say bees. I didn't I can't say. Me pese me kind. Yeah, the young cat and quite I had to say bees. Same for the No more or yam na there. The percent can I know them me pay you can move. In a na already abana. And already about. We no. Okay, there me pay won say omo nkate no kra no omo esemfo won kwan bi ye friend beton kwan eno nkate ne nhye da mfesa omo bobo so te say yi no me di bie me awurade yesu omo nu ane de ahoden omo de ahoden kwa eno nkate ne yesi wa be wodro sa to mu si a asa de finance fina research no masisa also American no bit on us leaves so American I anu anu nti enu si so no na o maye nkate no na o mode afra nti edida so nti edida nti ebe ben no na nkate ne dedem na on say ya wo ma bi nso so afe ene dedem sa nti dedem sa nti udi a normally no yes normally yeah na thought akra no kra no ye t-shirt na fresh now the entire day but ade a che so t-shirt mo ya na very nice very nice me ji many so the what na matter yes nti many je sa aduane ne ho yen hya ase na yen kyerɛkyerɛ ye ho sa nioma ni nyina aduane many media come square back pass na yetubani tubani I accept me Yankakro mutadi bi banana tubani eno so ye kama pa tubani kama wudia enuane bi wo ho ye wo nuane ayekra ye wo okay ayi ni bi ni beto ni bi na papa de egugum ne ye den na say na my friend papa de egugum ne ye de ayoyo ana aye beto no leaves no leaves okay nyina enti saa nioma no ya nhya ase na mako ya mfa nkyerɛkyerɛ ye mma no ene ya de hye na omo ba no okay obi na afrem say akase na America no ya fe na pianti obo ano na yi na nkasa hye to obo ano nta na meka sa ati se beans obo a hye yes okay to obo ano wayi na yes we watchi na misra pa nyama na ka we all the best purely African traditional way now. For that one. Me free and ye won nuane bebre wa metima ka say me no me free ma me fie na yes ahaba na apeprensa kwa na ye na local ne de nkuto ya na so de what na apeprensa etimi ye ne de nkuto aye sa nuane nyana me ye because of baby na na kwe wo mo de nkuto ya na omo de dawadawa na omo de dawadawa egu ayi ni mu a nkuto no ya de dawadawa ewurade yesu na obi say you can even use the rice canzo to prepare rice water in the morning. Rice water. For recipes, so say now when crown on say upon chin na dawadawa yi mpacho dawadawa no wo we are na fa hwentia na first steaming wa point dawadawa ni dey kwa nim dawadawa dawadawa na abeka ka je so ko to dawadawa no baba no akofa odansuo nim dawadawa wo no busa so wo dey be ye den we kra no
kwenkwen kura ye die ɛna meka ye we kura no ye wo bi wo ho na me di ni sirem pa dawa jollof dawa jollof ewura de me omo ye ne te se de wo ye we yi ya jollof na wo wi a na wa kokoro ho na wo de agum wo pese komu pa so a na watwi ebi na wo de agum sister jollof na why I ate this too now stew no e wo wi asana de mo na agum kama ahoɔden kama professor kra na manfo say African food no say nye ja ye kodi mrofo no dia man ka ahoɔden de ki o wo bi o okra ba ko ga ahoɔden de wo bo ahoɔden de ye bi na ohwe ye nuane no ne said ona se kan no yakɔ afum kwa wotimu say e tu banche ya sensene ho awerɛwerɛ na gegra ya no wa bonso nyadoa o me ko eba fresh no green no emu se fresh nyadoa no kra no papa se si no ano no natural sa no say nutrients ni na da so so wonya no anya na hwe a sa nutrients nti sa horo ho kama na o start sa wo hwe a very ahoɔden wom and sa abre no obi abekɔ fom bi okwa ho ba no onam kwa so ho ba kwa no wo hwe na nya do me sa ba na oh me papa ba sa me nya bi nti bi wo ya akwa tete na ye ba ebi abeba ya refa ba kwa bian kwa no bi o ni ahoɔden ɛwɔ hɔ but eni na unsa banche ni se kra no se bibia atwa wo no ye rere ekire ni se na wo de ata so etwa moja ne etwa enyadoa no kra no na me pese me kan na se de esi eye nyadoa de no aduane no akuya ye se nyadoa no because ni titi omo ye nyadoa stew wo twa ni ti no ewia no wa pem obi a wo nsuo no kra to na ba no ne enyema na wo inside ede no nyadoa no ebu ye frefrem entu wo bewie no na ede no nyina etu agu nsuo no wo ko hwe agu no no ba kwa akohwe agu ekọ enti di aka no ye nyadoa hata nyadoa aduane na nkasa bata hoɔden na ewo mu nyina no entu wo beye nkwai bewie no so ansesa krofo ma gibia afanguma ma na anya da krofo spices si bia afanguma ma na anya da asai ne kwa anya be enyu no wo mu ni but enyadoa no wo de nka wo de utwa ne kwa ka ho wo de entwani ti no kwa wo benya ka ho na ni ti nkata so nti wo ba ye no na wo tu na wo papa mu na wo no a wo wi an wo hwie nsuo na ade no enyadoa na to na nse kwa no wo ni ma de kwanti ayare bebre wo nse first nka wo ba wo wi a abamduro hahan ya titi be ya abamduro ni atete no kurukuru se ama ya to afro on sa abamduro ya wo na ebi wo ya ba na say e wo abeho abeyi antia ya di wudi bu abeno so wafa wo banche kakra banche hono no kakra na wo titi wo nunum kakra na wo de okwan so ahahan na wo de afra abanimu na wafa wo prekese na wo de aka ho na esane ye moja no na ama na unse wo wi a okro wo eno na ma oba no na ma ahoden abani eti ye wi ye ntumi mfa ye ya amosi ade na oba ache ye ntumi nye ye ho aduro no aduro no mu maamefo na ensua ena wa mo mfa ntete nkwala no emwa enti anokura bi ho aye ntimi nka ho on say won yoma bi ho they are the realities and I said that it say bibi te say wiase enye obia na be wo that is the fact enye obia but don't say ne kan until sa na so ba yen African cultural ayina nyoman bebre wa ma ya to ya yin say de ya to akwa fa be kan emwaye so still by force abo ya yin ya we but I say
esua trɛw sɛ ɛyɛ fɛri na n sɛ obi wɔ kɔ a ɛnɛ yɛ kurom kasa wonim sɛ ɛnɛ yɛ kurom kasa sɛ yɛte asantema mu yɛfɛre sɛ yɛbɛfɛre kasa yɛtrɛ kasa ati mena meka kyerɛ yɛntumi nkenkan yɛtrɛ kasa ati ɛhano sɛ ɔnoa ne kurom kasa na sɛ yɛkɛn yɛti wobɛtumi abie phone line sɛ ama wode wobɛka twi wɔ ha sɛ kora wo sɛ bɛfem ne kurom kasa kwa wɔnte yɛyɛ ama na ɛnɛ no aba bɛyɛ te sɛ kasa na sɛ wonte borɔfo a asɛ wo so kura se de bi maɛ ɛnti wo amammerɛ ne wo kasa yɛde atetew no sɛ sɛ yɛmana yɛde sɛ yɛnhwɛ abamuduro no eti mu a wayadeɛ baluchi di tu baluchi na wo gba adwo mu a wonim abamuduro no ɛne yɛkyerɛ wo no wei first no nko ba wa ɔho ɛyɛ na ɛno awie no ɔho de ne kala nsuo na ɛwɔ no kura no ahode ne bi akokogum ɔmo anim yi yɛ pare ɔmo de nsuo no kura saa no ahoma no kama no ntu nsuo no wobɛtumi de amexe nkwan no abana wo na abɛsɛ na abɛsa de no ana ayɛ de abɛsɛ so bɛyɛ a ayi na ahode no wonkɔhwie mu enti wei no kra sɛ wohwɛ nsuo n'ani a ɛno ana ɔde mexe abamduro no enie Ọba prekasa na gumu yi wo a ne yeye wo yam kuro wu ntem ama wo ye kama ama wase eye kama chese we ma wo je eye na hwene nam we ye ama ne o ode adwene wo ahan kwa hyehyɛ yi ɔhno ɛna ode gumu wo no ne je nduru Mama Facebook na wo se wo de bra Facebook bra Facebook bra YouTube wo se enti Ghana man wo se ye friend abeduru Ayedro abedru na wo di afra hwe nkwan no hwe na me si ni fufu so be mama ko di fufu ene abenkwai kura wa ma bi ni abenkwai ya dua beri mefe wa ko fa asem abenkwai no enti na wo so mo pe abenkwai ye no omo se ye ya wo boa abenkwai ye be na ya ya say we na mefe hyehyɛ osi na de so ye ni ma no motie no ni me je bi ni wa ye nkan we bi twi ahoroda aba na ka wanya bi na wadwi na no kra na kwa twi ahoro on be ye because e was a wo hohoro ayi be kom na no last year twi ahoroda ba na ga me koto obi na me say na me ma bi o ma ba from so mo enhohoro ho na o mo fa bi nya yi bibi a me di nkwa yi anyanko sister anyanko and I'm so much a send on me and the men quite and I want me from when I was soon said yes, so na me who again, I'm a channel so even a chini yano a yana a film crashes and what's a wood oh ye will be watch reo Adam Marco now come to say Bokopa now happy Ghana month with the majesty. Hey, Asabu. Happy day. Happy freedom. Really happy day. Happy Ghana man. Happy freedom. Freedom and justice. Okay, why are they freedom and justice? I just say you're quiet, Papa. It's happy Ghana man. Freedom and justice. Yabi Herbal. Okay. Family Ramon, our Dr. Mwakachi Akwaje. Caresic Ventures for Nupa. Yeah, yes, Sahara. Bemena yonkwa. Marco Medase, ewa konya kesia ode amami. Na me de enche place yesu free. Currency kaso ye ema ahwefo ene etiefo nyina. Na be metena sisi ya no hu se currency nupa ye de abedwa so aye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules. Ana hindi Herbal mixture ye no imu nkomo emu adanse ene emu enchechiri mu ana ye de be sommo awie no do fo nkomo ya hyase ye de ye adura ye fe no Zahara mixture ene Zahara G capsules ana e hyase e won nkomo twetwan mu na se aduro we mienu e ye adura oba ene bema etimi nom se oye bema na utime na ene infections pa e hawadwen bema bi wo ho infection bi te se gonorrhea
syphilis anaasɛ chlamydia ɛne na bɛtena ɛba ne saa ɛtumi ma ne nsunsuansoɔ bebree bɛrima bi wɔ hɔ ɛba ne saa ɛtumi ma ne bɛrima no ɛfɔn nsansan ekurokura ɛmfata ɛbɛtotɔ ne bɛrima no ho bɛrima bi so wɔ hɔ a ɛtumi ma mpɛn pii no ɔdwonso a na ɔkyɛ mo paa ansa na dwonso no ɛtumi aba ɛwɔ abɔ sɛ dwonso so ɛka ne ntɛntɛm bɛrima bi so wɔ hɔ a ɔwɔ abɔ sɛ nso fitaa bi na efiri ne bɛrima mu ɛba sɛ woyɛ bɛrima na uhu saa nneɛma wei wɔn ho na wɔntu ho anammɔn ampɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na anoma bɛrima mesrɛw adeɛ no ɛbɛtwa wabaa daakye eti ɛnɛ ɛdura aba ɛbɛboa infections na bɛrima ɛhawadwe no infections na ama obɛrima ehi obɛrima no a ɛfɔn no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛnu ni edura bɛrima onoma ɛbɛboa wo ɛnu ni edura onoma nnam yare na ahyɛ so for 10 years 20 years no ɛbɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ na sɛ ɛduro we ɛyɛ duro a ɛbɔ ɔbaa bia white paa anaasɛ odeepo ɛha n'adwen ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛba ne saa ɛtumi ma nsuo bi egugu na sɛbi ɛho nya nika ɔbaa bi so wɔ hɔ a ɛtumi ma nkekaeɛ bi ɛne ne bɛtena sɛ oyɛ ɔbaa na ohu saa nneɛma wei wɔn ho na sɛbi ama wahemfie hɔ abie kakra ɛdura ɛnɛ midi ho adanseɛ akamfo ɛde ma sɛ bɛboa ɔbaa ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a 5 years ni ontimi emu ne nsa 2 years ni onya ne menses da ɛba ne sa na ɔhaw pa no ɔfam sɛ oyɛ ɔbaa na wote saa mesi nuanuduro bi wɔ Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules na onoma ɛbɛboa abusu ama o menstrual flow no etima bɛyɛ eti ɔbaa kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn baabi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha wodi ebowura hɔ uduru hɔ a wosi opɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔno nkoa de bia wadwale awie no na yɛ sɛ de bibi ɛnenam no ho no ahokeka nketenkete bi de bia bonsa ne ho akeka no ɔdɔfo wote saa Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa eyi bacteria infections bia ɛno wabɛtena ne nyinaa afiri hɔ na sɛ aduro we ɛyɛ adura ɛsɛ ɛboa dɔfo bi a ɔsa pa ɛha n'adwen obi wɔ hɔ a aduane tɔ ne yam a na ohuna mane ondidi yɛ so na ɔkyere ne yam kɔm kakra na amanehunu pa na ohun wobɔ sɛ adura no mra na ne boa no nyinaa ɛhyehyɛ no ne mfe ne mfe wobɔ sɛ nipadua no ɛntisi no nso yie wobɔ sɛ ne ho nyinaa ɛhyehyɛ no ɔdɔfoɔ wo ɔsa na ɛdi 10 years a atena wo so akyɛ no kɔbaa bi ɛtɔn aduro bowura hɔ wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na sɛ aduro we ɛsɛ boa dɔfoɔ bi a ɔwɔ weak immune system na mekyerɛ mu sɛn obi wɔ hɔ a de bia wobɔ sɛ ɔyɛ bibi kakra bi a no wayɛ mmerɛ ɔnante kakra bi a wobɔ sɛ ɔtee so de bia ɔno nkoa infections wobɔ sɛ ɛha n'adwen otuiti a ɛbɛkɔ na asaba ɛkɔ na aba de bia wobɔ sɛ ɛwa nketenkete wabɔ 10 years no woda ho bɔ wa wofa aduro bi a wohu sesɛnyɛ bia ɔdɔfoɔ ɛdura ɛnɛ aba ɛbɛboa ɛbɛboost na sa strength immune system no ɛne Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules no ɔdɔfoɔ gye number si ediduduma wonti biribi ahyɛ wo de frɛ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 adofo na mai so da TV na so to de fa bibia onti asie bia ofrɛ ya yɛbɛnya adagye ntobɔsɛm akyerɛkyerɛ mu yɛbɛkɔ yɛ adura yɛfɛ no hindi Herbal mixture so na sɛ aduro wei ɛyɛ so a ɛboa dɔfo bia malaria fever ɛhawadwen obi wɔ hɔ a de bia na apɔ so ɛyɛ ne ya de bia bonsa nonum ato de bia bonsa nipadua no ne ho ayɛ hyehyehye ɔno nko a ontimi endidi ɛnyɛ kama ɔdɔfo wote sa adura mesi aba ɛbɛboa wo ɛne hindi Herbal mixture wo typhoid na aye krankwatew so na wa fight akɔ for so many years a unhu sesaye bia na odofo me se obosa unum hindi Herbal mixture na aduro na abeboa wo sugar level na odofo obecheke a da bia na ekosoro adano ayemhyehye no
fa hindi Herbal mixture no ɛyɛ wardrobe o pressure na obɛkyeke a na ho ɛyira wa de bia obɛkyeke na ɛkɔ no Kop Ghana ha drugstore pharmacy shop Herbal shop bi ɛbɛn wode oduru hɔ a wo se wo pɛduro na yɛfrɛ no hindi Herbal mixture no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a adwuma a wɔyɛ no ogina ententen ɛkyɛ ɔyɛ adwuma ogya ho ɛba ne sade bia bonse na pomden no ɛwɔ fam ɔdɔfo adura ɛnɛ aba midi ho adanseɛ akamfo ɛde ama sɛ bɛboa ɛne hindi Herbal mixture onoma yalie bia me se ɛha nipadua no asie ahinta wo no aduro no ɛbɛyi no nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfo yɛbɛka yɛ aduro hɔ a etwa to a yɛfrɛ no Zahara man capsules ho asɛm kakra na sɛ aduro wei ɛyɛ aduro a yɛde abɛsɛ yɛde bɛboa bɛrima bia sɛ nɛ woyɛ bɛrima paa na utie me na 2026 ya ɛnɛ yɛ Ghana manti woda ho complain sɛ wayɛ mmara ɛnɛ bɛrima mesrɛw ɛtɔgye wala ɛne sɛ ɛnɛ aduro aba na aduro no ne Zahara man capsules wei yɛ mɛmɛduro a ɛyɛ korɔgyen ɛnyɛ mɛmɛduro na bɛrima nneɛma frafra wobɛnom a mese na sɛ gya wo tipaeɛ no bia na o body temperature ɛkɔ soro no Zahara man capsules ɛyɛ aduro a ɛyɛ natural herbs korɔgyen ne yɛde ayɛ ti sɛ na wopɛ mɛmɛduro adom na woyɛ bɛrima na weak erection pa bɛrima ɛhawadwen sɛbi abrɛ agorɔ ne kɔso na ayɛ dɛ no wobɔ sɛ animguaseɛ aka wo bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a premature ejaculation mese wabɔ ne ho mmɔden sɛ ɛnɛ deɛ wayɛ adeɛ a ɔbaa no ɛma no more piafo no ɛne 1 minute sɛ woyɛ bɛrima na wote sɛ a mese wohia Zahara man capsules sɛ sisi yaleɛ paa bɛrima ɛne wabɛtena kɔbaa bi ɛtɔn aduro Ghana ha wo se wo pɛ Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima na ɔnkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules ɔdɔfoɔ gyina mesi biom 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Otherfor your dry friend of Zahara mixture and Zahara G capsules are oh no madrona the four o the Zahara mixture no and the bayan su a mini Zahara G capsules na a bebo na a boost to immune system no aside to infection the activity say gonorrhea syphilis and Zahara man capsules a would just swap ebo bema pia me se wa yemre pa e ma etwetwe no edi ne ho few e friend 1 minute bema any hindi Herbal mixture ebo the phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes and na betina you no pay o akra okọ or Kaishi drug lane, Halus Herbal, Ruta Herbal, Base Life Pharmacy, Oko ha shops a wo nyina etombi. Na oko ashama mfemo so a Humble Mother Pharmacy, Obenya bi ho. Na Oba Kumasi Pharmacy so a Tafa Pharmacy, PFA Pharmacy, Dudu bia ope bia obenya bi to ho. Na Oba Ashtown Imrom so a any KO side so a Blazer Require, Apidank Herbal, Misty Herbal, Culinary Herbal, na Kumasi Asafamo so Oba wa have made pharmacy, Jab Pharmacy, Joe Root Pharmacy, you know Abusu ho. Now Kotakra so up. Say Charles, amen, sir. Christ is the answer. Sasagana have be a tongue drubia, Ubenya biato, now no ma obeya dance. Waka say charistic, a dronia, a papa, but that's a marco. Yame in Shapa Eben. Aha, a Akoma 87.9 FM. Onia TV or Sacrum TV Akoma Nsem Jumedino and Noa and a washer na fe utieno na ya wo Ghana mant no emo na yeguso ede near koso near was ye nua ne diemu ye just say ye de bibia ma kama. Was a good afternoon to everyone. I'm really enjoying your discussion this afternoon. Mama Ko, at first before you eat rice or biscuits, unless Christmas, it wasn't easy. God bless you now. Thank you all for the good work you are doing to save the nation. No Sunday Bells, Mama Co's girls of today don't know anything how to use local spices to prepare food. What they know is okay, they killed the men pennies. Okay, now from Kafui. Onyame enshra papa okay mention evangelist and so the nedia boo dukuo the way. God bless my winning team. Onyame enshra papa na say me say
abedru na ye de to so no che say wa no ma wie no water friend the chance mu evangelist benya kwati studio heavy okay nyame ka ho enim say efri ya dinkunim Marcos, please, good afternoon. Do you know that people don't know that a leaf of an okra is consumable? I am nkuruma haban no. Yeah. Or you see yourself, do you know if very nutritious? So yourself, do you know if very nutritious? So okay. Minimal na nutritious. Okay. Metiasie. Dear minimum no. Okay, na enye nkuruma haban, but ye wo ahaban bi na ye wo bi. Ewo ye fie no so aye hronton me brɛ fi ne din etro kakra yeah eye hronton etro kakra yeah eno na menima no say na yetumi de yetumi yeah ye ho no ye free ho no de menya hunu ebi ebiem de me hunu ya yoyo ene alefi no na ya me hunu na mehwe na eyi no nam eye bia na ase eye bia nti me hu se woman bi ye ekwafu mo ena obesre me se on titi bi enam se ene eye noa enam se eye noa nti ono ba ya otete na me so mani ye de ekọ eba so se eye no bia na emom na me hunu ni yie nti ono na daro manema me hunu se eye eno bia obi de ye papa was say good mama Kosia, good job to you and your panels. Was Ghana Mant is great with our local foods and vegetables, but not today. That strong fertilizer and chemicals are all over our food plant. Gladys Edifree Tech. And I will can say it is someone can say nyadwa and they want to be quarrying yard. I just say be young crassing and cry. This I just say be obia. Maybe an feature be no one casa. Wobia, why when you fish but for one more madia dear fertilizers no to mean one say no ya say sa akora do a punishment. The air higher, near air higher, yellow, much less, ya no more money and the mass for so many years. Now, me person me kaisa ni dino and ne and a makai because not. Come na se kwa potowe mo didi esi ya jai didi o esi enja na nyempo na no papa wa hanka asera ko ma men kasa papa kra na ka kire se say ayu anu kra didi ma wo benya cancer oh Jesus kra ye de anum koko wo mu no na first ehina mu nsuo ehina mu na kame be kai oh ehina mu nsuo cool oh sister na kakra what the message kakra so akata so ama na ehina mu nsuo na fridge kura se kunye yo bonso e bi me fridge shankwa me de kwan shamwa minti min no to ni bi ni o na tia de na wo ye say so no kama etoyi na me se me ye fast na ye gwo se ye say yenyan ensu a enunu bebre etinka dabi enti nsu na kasa bebrebe wo ko no nsu enyu na woni be fam enti anka hina mu nsu yi eye dan na mo ka che se eno no enye wopunu mu because omo wa kata so ai kama sister wakata so sabi na wo no wa na nampacho wan na eye dudonom dudo wan na eye bi annom ne dudo de okofa no ewiase pa ni nanka anopa wo ehina
kama yena waprum di si wodi nsuo yi gu egumu a na de kata so say nsuo no kra so ɛyɛ fom nsuo yi bio kama ni ahaban ya tete agumu nene apontirani na mu wo na mu wo no ma yɛ sta na wutwam ka wutu bobi no wo sani say ɛwɔ edua sen enti ayɛ sɛ nyunu na aban no kra no asa tete agu nsuo no ɛno so kra sa yɛ duro wo sɛ yɛ sum nyame kwa bible say yɛ ni aduane no yɛ fa na nsa yare nanso so no yɛ yɛntumi nya de nyame ka ɛna wo kɔkyerɛ obi aduro kra kɔkyerɛ obi aduro ɛna sɛ kata kra kyewa ho kata kyewa na wankasa wo fa wa fikyire ho ewurade yesu na wate ahahan kakra na waposa ne kakra anasa wo de atugem kakra na ayɛ mremremre kakra na waposa na wo de aso nunum na so wo pra na ye de asoja na ye aso agum bi na na ye nunum so nunum so tumi de yesa e champon so wo pra wo no so wo posa e champon no sese akodi e chire o ye nom na ye hunu e bi wo e champon de ye keke nyina e wo ho na unse kuro no ye ton asase no aha nti de wa nunum ni we wuti ya wo ya yesu ti ya ana hempo sense unse obi wensia na moja frimba we oso a opona hwene we opa hwene wotiti we say no waposa ya bakwa ahoma no so waposa ne kakra na wode achimu na wode aso ha ubechimagu ebi atreso na wode aso na say ya wutumi uje say ya wode tikosro na wode aso ha na wode aso ha se wo yafunu ya wo yapa we bi wotete a na wode akakaduro kakra na wode eya mesuwa kakra kan ho na ne kura mesuwa wo ebi ho mesuwa wo obi kra kaso obi bi fi abra so abra ye ayo mesuwa no ya pa no wenya mesuwa kakra kan ho do no ni mesuwa ya benya mesuwa eyemako ba kitin na ya mesuwa sense o mo ka so wa no ya mesuwa ya pa mesuwa na wenya mesuwa kakra na odi aka ho na anka weekend bia na yesaye yo ya weekend bia na yesaye ya maame unse anu na ma ya bre yo wa ba ha po yo se mo anu aka na to atwom wo sa na bantu anu na nka wo fa sa from na yo amema so wunim se ma ko we aboa mema papa mema sa ama wo mo ba ma ne say emma entri dia fusani kanya ne aye se unse mo na se bia wuturu mu ka mu ano na wo ba ma ne age na so enti se wo sisi no a mema de ye adwuma no unse wo mu ni adaje sesei no pa chonka kakaduro kakra na wafa nunumi kakra na ba ma wasa na wo fa mesuwa ne kakra ka ho a ubohu se ejina oba magina so henten ya da so nya mesuwa ye be mesuwa nkasa e de akire mo ene mema kra ntumi 2 minutes na ya jemu ni ho aba but wo tua wo sa fetire wo to you sa fadie be ne wo monsa mumpa bantua na fie be kura na mo bantua wo mu ato ba ye de wo bantua mon to bantua ntumu wo bantua mo fi mesuani anu ya pa kama wenya we bi wo hata we say wo hata ne kama na ya kama kura na wa kura efie se wo ya mwa de se ya uye bia no an se wasa wade ne wo mo ye de ho anwan nyina na agu sa me kwa ya dadai ya wo mo de ne but you can do it we wo betumi aye wo hata wa ya mwa de wo de agu konkum kama
Uye will be a while day. What's one now? The Ayana Fefe, Miss Oyanya Wadru. Okay, Yanya Wadru. And you and I are the son. Yes, the Kayama come here, Susanna near into me Nantia, Yawadia, Ubaya, Yawabi, Bibia, Kamakama, and Yagira, my first watch, I was here quite not yet to me, Beffy, and yet me a year, a bit why any Ancassa, Yadina dorsal, and a kidney, and a liver, and a lungs, and a one wine. Are you too much at the Amaye? Tino, yes, Yama, when you're here and Kakaka credit to a capinting, it will be great Macapinting. A capinting, yet I must say, we are to some moon, yet your bra yasono, and a yakapinting, and your wapewa. Come. Mema, yeah, happy Ghana might. Neno nenye so ye say ni. Freedom and Ade me be kan no. We dey issue na atwa hyem wone ne maame na. Fa ho de ke ye de na so ye fa ho de ye still na so she. There be freedom and we ya de ya je. You say ya Nsem na mo kan ntina me maka ne sa no. Say ntontura mu niam na yedi. Enti se me kan me hu bo se bo ya de yam makoi. Ene ko ye bi be ka sa bosom sem. Ye be ka sa bosom sem. Enti no so ye be ko so obi e besra no aba na wutwi we wo ebo so woni wadi ane no. Woni obede no. Ya sem. Kasa woni. Ya sem. Eya sembe na tontura mu nuane na no anso na de ekọ no na ekum ye yankwai na Samens Vita agan etose wonti wonim agan de ye me de pa ne se wo mo kofa atete de no tini ye de prekese enuane no wo prekese mu no ye ka nti eduro no agan omode ane tobi ye na ne ma no o kire mu a wa hu behunu sampa eduro no tete amamre fra yankwai yo Marco medase oni abidwafo ene mama yakai titibre no yakai enchi pa yankopon koso nshira mo da bia me kasa asem we se obi sum do akohwe no nkwa no da bia o so nshira no kwasem o so nshira no abri bia anti yankopon koso nshira mo oni abidwafo nyina producers ne eduma mu mpanyifo nyina nso na ahwefo nso ye nya omumu da bi ahwefo ne atiefo bi o so na amadwumadi ayedwumadi we have messages na na bana obani age papa o ma akandi a kire yen sa pepe yankopon shiramu ya mo bibia nso akwaba e de aba pimsan company pimsan na yenwuma mu no eniema ye nyina no e eniema e kayen tete dudo eni ade a na ye nananom enom no eno a na pimsan fo akofa sa dudo no ni ade no ya ye se de be ya won so betimi aboa o we won ha ho sa afi na mebe no a mekope nnua no na nnua no kra de he na mekọ akope yen ya pe eni ya hwehwe mahunu o ya de no de betimi aboa o ena ye de aba se tumirika na kope bito na ansa na kra na ye betua so aka nro no mo de monye numbers no mo hwe TV no mo wo numbers mi ni ye de ba ko be kam ho na mo amunso mo tie nso number no de kan 0209 0209 288 288 0209 288 after 0244 718 557 0244 718 557 na 0241 604 702 0241 604 702 sa numbers nyina no sa o WhatsApp be pauto ebia ope dura ye ka ho asem agan Samens Vita Herbal mixture ene ne capsules no na fe Precare natural powder sa Precare natural powder no eye prekese na fe so kwansusu a
ene awonwono ene enuane bi a wota di bi wo fie mu ne akeka bom e de aye saa powder ne de ama wo yɛsɛ wokɔtɔ saa nnuro wei nyinaa wie a deɛ ɔbɛyɛ sɛ numbers na mde to dwa no wobɛfrɛ numbers no na yɛ no wadi nkɔmmɔ oyadeɛ no deɛ ɛyɛ wo no sɛ bia ɛwɔ dompem oyadeɛ no ɛwɔ wo ntini mu oyadeɛ no w'adwuma a woyɛ ɛna ɛde saa yadeɛ no baeɛ a ne nyinaa ne yɛsɛ wato adi because wote pemsan company a pemsan ɛkyerɛ nnwuma nti yɛkyerɛ wo w'adwuma no kwan a wobɛfa so a wobɛyɛ na wobɛyɛfo kwan so ɛbɛboa wo paa ɛno ne ɛboa wo afei wo nnuane sɛ mu also can be said painting bia dan me ni bia na anase bibia wonya bia wudi me pa cho eno na ye ma ho akwankyere efa wonuane de wo se wudi de wo se okeka bom na timi boa de ankra breben kra na wo se medidi ni nyina ye de kan ho na timi aboa fe wo ti bi so se se nuane bi wo ha o moja bi mu ni ade ni nyina do de ofra busa ye be kyerɛkyerɛ se yampa sɛ o moja ne aduane no e o twaka ni nyina no wofra ne akyerɛ na bibia e kama de ama o ɛno ɛna pemsan fo afa to yɛn so nti ɔmo a ɔmo to yɛ nuro na ɔmo num nyina no da bia na adanse wɔ ɔmo anum nti yɛ ka kyerɛ sɛ wotɔ aduro no wia numbers no ho hia paa sɛ wobɛfa numbers no na wafrɛ na yɛ no wadi nkɔmmɔ no deɛ wɔakyire no ɛboa ɛsustain o bɔfo kasɛm ɛne sɛ obi se manum nuro bebree mati brɛ mo yɛ me ya bisisi he manum atuatua nuro asesɛ nuro maka sɛ ɛyɛ saa nneɛma no yɛ paa nanso ma yɛ ne nyinaa nso me ho ntɔme ɛkyerɛ sɛ w'adwuma bi a woyɛ no saa adwuma no kwan a wofa so yɛ adwuma no wonsesa no nti wonum aduro koraa na aduro no brɛ no ase a still wobɛsan akɔyɛ saa deɛ na asan de aba ɛno nti na yɛ ada bia yɛka no bia aduro yɛ nanso yɛka no saa asɛm no akyerɛ ɛno nti yɛn afa ato yɛn ho sɛ sɛ wotɔ Semens Vital Herbal mixture ɛne ne capsules agan no na de precare ne ka ho a yɛbɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa de aka ho nti wobɔ sɛ wonum aduro no a sisi a na ho atɔ na nso adanseɛ no bi abɔ w'anum na nso adi atra foforɔ mekasa ebi a wo deɛ no woto ase na twetwe paa na ɔhaw a wafa mu no da bia na ayɛ sɛ obi kora na ato aduro mesrɛw ɛyɛ yadeɛ bi na ebetumi de saa ɔhaw no de aba ebi a mekasa wo diabetes asikyire yadeɛ wahyɛ ase sɛ wo manage diabetes no wakɔ hospital ya mo aduro onoma na sɛ wo hu sɛ wo check wo sugar no na akɔ fam pɛ no ano onom mepacho ɛno no bon sɛ akɔfa saa ɔha we dia bro ti yɛbɛka sɛ obi ɛto ase twetwe no na sɛ sciatica bi a wo diabetes na onya no wonya diabetic nephropathy saa nephropathy nerves no ɛhɔ ɛna yɛ na ɔha no ahonhono bebre anase ebi mu asisi ni ade ɛde ɔha we bɛbrɛ tu bɛ complain mi sisi ɛyɛ me ya meto ase twetwe me kosi me na ase ɛwom kra na me na ase apagya nanso wakɔ akɔyɛ kidney function test nanso yɛn hu sɛ bibia ɔha bia saa ɔhɔ obi wɔ kra sabi ne nan na ase na yɛ titiriti ne nsa yɛ titiriti esan sɛ nerves no ɔha wɔ hɔ ntina ya ka kyerɛw sɛ yɛn ofrɛ yɛn meda diabetes aduro so meda pressure aduro so yɛ ma wonya wɔ aduro ne nom yɛ bɛboa wo akyerɛw kwan a bɛfa so a wobɛnom yɛ deɛ ndi aka ho na ɛno so ama adwuma na yɛ ntɛntɛm de ama wo ni nyina nso obɛtɔ aduro no afrɛ yɛn na saa ɔha wo ni nyina afiri akwama wo meka sɛ wo apɔ so na yɛ ɔya paa obi se me de me kotodwo ɛhɔ asɛ me nante ana me kotodwo na asɛ me te ahwe ni asɛ obi sunsum me patɔ ɛba saa yɛ ɔha yɛse kɔtɔ agan no tɔpreke na tra pada ne ka ho na frɛ yɛn sɛ yɛntini mu a nitric oxide ɛwɔ nnuro mu no ɛbɛboa saa phytochemical na ɛboa ɛma ntini mu da hɔ ebi a wontini no sradeɛ bi na akɔda mogya fi na adam ɛbɛyiyi ne nyinaa mu kama de ama wo afei obi wɔ hɔ sɛ meyam samfro me paa kyɛ ne nyinaa no wobɛtɔ aduro agan no na watɔ precare natural powder na ka ho na precare natural powder no ɛno yɛ immune booster nti ɛma nkwamoa no ahoɔden ɛma aduro bi a wonum biara no ɛyɛ adwuma ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm nti tɔ aduro na frɛ yɛ number no 0244 718 557 0244 718 557 0209 288 288 0209 288 0241 604 702 0241 604 702 na make say we bema
enti ho asɛm na ne yɛka womɛma asɛm no nyɛ nkɔ yie usisi ne yɛ wo ya no wampɛ ho asɛm anka enti nenam so ama sisi a usisi no so ama umɛma asɛm atɔ fam na da bia me kasa asɛm wɛ sɛ obia ne ho a ɔkɔda ɔkɔgyina ne mpa ho ano ato ne ho ato ne mpa so na usisi no ɛno na control sura control fam umpeu because ɛhɔ no ɛna yɛwɔ bunch of nerves broni has a bunch of nerves a entina hodo bebree ɛwɔ hɔ no ma yɛfrɛ no coda aquina na saa coda aquina no ade ɛyɛ ne sɛ entina hodo na ɛwɔ no nyina na control soro ɛno na control fam sɛ hɔ tete ma umɛma asɛm ɛho bɛkɔ atwe ama wo nti umɛma asɛm na nneɛma si ne trase bɛma no ntimi ma ne ho mu so no mepatɔ yɛ nerves na ɛwɔ sisi hɔ na ɛna ɛde saa ɔha wei na ba mesrɛ kɔtɔ agan no mo deɛ yɛ a na yɛaka kyerɛm sɛ yɛma mo 442 mo deɛ no ne yɛma saa formation 442 no wotɔ nsuo no maako 9 watɔ to pa anaasɛ capsules no nso 9 watɔ preke natural powder no a ɛyɛ prekɛsɛ powder ne nnuane ahodoɔ bi no watɔ no nso mmienu de aka ho na wotɔ wie a wafa yɛ number no wosi matɔ aduro no bio na me deɛ me mɛma sɛ mo nyɛ bia ensɔre kra na sɛ me dem de kɔbɔ ani asisi ana me dae ya saa neti a me pacho eduro na ne agan no wonya ka enu ano ye bie boys code ne de amount they are to din boys code no ye bie ma wa so ye panyin wonfie na kwani mu wo da eduro bi so a wonom sɛ pressure eduro ne ade nyina ye bie saa code ne de amount e be boa ama niema asesa e de amount totally ye won panyinfo bi wo ma di adanse bebre ya da ko ye be ba ne a be boa adanse no kwa de a kyerɛw me srɛw kɔna kɔtɔ eduro na frɛ afenso sɛbi o yɛ ɔbaa umfiti komo how bebre na ɛwɔ hɔ misrɛ enam sɛ umfiti kono ya wom na sɛ wo de no sɛbi konfitire kura unhunu hwe basa na ayɛ ɔha bi afini bosome miɛnsa ne mfie mienu mepato ni nyina wo de tɔ aduro no anasa wo de no bosome baako na utumi konfitire mpre no because sɛ de nyankopɔn ayɛ ɔbaa bia no ɔbaa bia wontwa abra from 21 days to 36 days bia no I was say mujafino ba bonten net me siesie so oba e bia me kase wo hormonal imbalance enu nti na ma o how ne saa ba no so the progesterone estrogen and na say wo de ne say ne sitie follicle stimulating hormone and na say luteinizing hormone ana me pato edrona ne semens vital herbal mixture and capsules afi pre-care natural powder no e bebo a balance hormones ne the amount ama saa mfitikom ha ni nyina na to atwa usisi ya oya waposo onsa ye tititu na ye tititi saa o ha ni nyina be firi akwa ama ebi ameka se wo de ya utifa pai opa eya oya den me pato ya gan ene pre-care natural powder na woto na ono ma bonse niema be de din de ama onso de ne hemorrhoids anase piles de kan koko no me pato apart from oto ene oto kwan no e hope ida say internal na say external they abetuatua auto they are rectal prolapse akuja na friend saying bonse okokobu yaba me pato moja bako moja ni nyina to betwa ya obi a oti ho nyina ni nyina no be free ho akwa ma if you say sa na ema we nyina wo nsunsuanso we sisi ni so because they abetuatua to otena say age so otena se tia ne ho e basa o de how o de pressure tension na de to sisi ni so e basa o how bebre na bekom me masem ne umfiti kone ade nyina obenya effect ni nyina se oto aduro agan no ato pre-care natural powder na kan ho no afre numbers no ne enu adi nkomo na bia na openupa bi atu aton ope mako ato me pacho PFA pharmacy e wo kuma se New Road Junction e ho benya aduro ndo so pu ato Culinary Dani Herbal Ashtown ni mrom ho nyina bi wo ho sanso na Pulsar Ventures Misty Apidan ko mu nyina wo mrom ho e ho so benya bi wo afi Coastal Pharmacy o kuma se Children's Hospital nhwe ni mu akajetia ho nso benya bi wo afen so K Poly anase Kumasi Technical University so be have made pharmaceuticals so ho so benya aduro ni bi afen K won so bo Freddy Mens any Rock Pillar o konkoko a me pato Hillside Pharmacy anase Isaac Drugstore ho nso benya bi afen Antiakobam enkran so Repatch Ventures o Kanshi Drug Lane Onetina Teteba Halus Herbal Angel Herbal Snowbird ho nyina benya bi ho nom na Shaman so
call main station where masala to B class Herbal so if you number is 0244 718 557 0241 604 702 0209 288 0209 288 him say ya kasa gan obi obia odi so say etose wa ko mutu aso nyame insha papa haya Akoma 87.9 FM on TV Sacrum TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwara wutie no na yeguso a Ghana mant na minim say enne na se de tie bia no enra dwumadie a yedi ye ntoaso na wo patie na ntoase ne de ntoaso no me ka to me si eye fire na eye boom eye ja enra Judith apia efrey anajo no ofrey na wosenkene ba said ne program no esihye ye no eno nti ene ye Ghana mant no wa wo hwe said ye yesi aye ye studio hasa ya ene na ye hasa nti no ene no na ye de Ghana man no ochina nti Judith me say with TV no ho obeka so when o ma from kwato yem ochina ebre ni nyina ye woni yenua be ma no edea ochina ye ma obre said ye usi frey ye na so ye ka che o se be ma obre no nti Judith ema wa ba mu se Judith se Judith ema ba mu kra china ye modia enne de na penifo se yen fama Ghana man opening of Ghana man no enne no sa na etie nti wadawro mo china de Judith ye foul from King to King now so watch them with the emo. I say olden time if you want to prepare soup obi message no you will use kontomire konsusa moko tomatoes prekase akakadro kwentia dry fish head na chese enam tire no and a big salt fish kobe fin you will get your local soup when your local soup no we ye nana ebo Prisia Heman and what if you buy yabekwa man so na say de omanfo si fra no kra no che say enwanwa enti baluchi wo de yakwa man so no ho yenua na no yentimi bobo ni nyina ba fa toto so wo de awache na wo de atoso wo de kokko ni beans atoso wo de nuhu atoso wo de poto na wo de toso apreprensa no kwa na mse busa difference here there because you bebre ye ni mu difference no poto ni nuhu no nuhu no de mostly no na ya na wutumi de koko ana benkani eno na wutwitwa no enkete na poto no de ye ni mu no say eye kokko di abre pa no awo koto aguo no na method ne ye ba ko na bi poto no ewo eno de wo noa kokko no wi a eno no ayuwom no watwi so aha na umako no ni ade no bibia kama na de wonwo agu so but nuhu ne de wo noa wutwi wo moko no ne ade ne nyina wi a na wo noa se bia benkan ana kokko no a ebi kra so timi de virus so wutwitwa ne ketenkete na wo no awi a na fe wo de wo moko no ne wa de ni na wo hwie gum na wonum na de afa na fe wo hwie wa anwa no sorry wo no na wo de agum enu ne enu na wo ye potompoto na wo de wo ne se wo twi wo chi ho ne na wa amane wo de wa amane den ububu wototo kakra na fe wo de agum wakanu enti wo de fa nuane no egu so kakra ma yen won so frɛ bia ukro maduane no mukro maduane pa ye kama won so sema kakra bi na wo de akere ye sɛ de yesi ye no won so wo bibi fofra wo bɛka nuane no bi din a ye refie won so babubo bia we your go nti ya a line blanket pa boy hello we didn't baby akasa free Pacho me kasa finka. Ukasa finka me pacho yetie. Maybe I make sure I make come here from Kakra. So ama ye sadly ye nkola na ba na me di na no example from the bucket wa
enim fi ne maame de brɔfo akyerɛ na kontomire ko ɔbɛ didi kontomire enti mesrɛ sɛ nka yɛnya no just Ghana month ka bɛtumi paa nka na wɔtwe anaboso ne bi a nneɛmpa da bi a de bɛka yɛ nnuaneama yɛnkɔlaa no atumi ahu na mkɔma nnam hunu da ma ɔmani atumi agye ho adwuma papa na moyɛ no mebɔ mo aba so Yame ensha papa deɛ Beluchi ɛde to so no yɛfrɛ no ɔgɔɔ ɛyɛ kama na ɛde sɛ ɛno kora deɛ wokɔ adum a ɔmo yɛ adum patase ne ade ɔmo yie yɛ bi wɔ hɔ kama wodi ne baabi akasa within the Imana Mikasa Suri Cape Coast. Okay, Imayetio. Baby, myself, I have Ghana man TV, and so I come Krokata, and we are friendly and we are all raising. Okay, yes. Young so you won't quite be a fellow in Katin Kunto. And no, why ye, no, don't Katin Quanana, where she, one will control me, no way to the answer. Asahi, this no, and I'm say, na do I begin to do something. Am I use any being easy to be now? The Fede, Buno, now what things in who now where you more by no one more. Could you inquire something the day? Why ya dear pa bofi Buno no, ya dear still cry. Why you still no what you chat? Well, not to say the Nkabia with the cabbage, a gumono. What the bayer bro friend now with the gum and no crepa when ya may on shroud to so bet to me as she am bro for buno ya the young quine a sign at the year still within the baby I can say Well, cool. Yes, I can go you. It's not a family. Well, cool. I can't have to move. The cool for cool. That better no part of the Carol come. No seat and cut any room. No, the boom. Only one my way being a rabbi, not the boom. No one else sour. No one wants to become an old share. I don't talk to no one after Marco. I don't want to pressure the which would you at the same point to Kwame? I've got one card and a grand come. Marco, and then that's the power today. May on so papa the Adriana the didn't kind now or the tools Beluchi the tools and no year a preference na the year papa a preference the year papa we yan say a ben quino every year na fe which waburo na woman and many papa na wakwa yam a bruno na fe would you gumuno na e oka. Aha, would you bro the wakwa yamono, would you go and quine usabisi ho? Aha, it will na emu ya dia na would the beef a year come up papa preference. Any a DB, Yenia Bay for Adrian Bian, Yenia Bay for Adrian Bian, and no Swedish. A preference and Yenia Bay for Adrian Bian. Yes, Ramu Yakro Median, you are not one more day. A preference. Ah, make a biasa wash a bed than yes. A Dibinia preference. Yeah, you were the you know, a morning way. No, first, a moon, now, when you want, DB, Ghana is a woody and DB and Chile. Oh, Bay be anywhere within the baby I can say free. Bay you were what? Bay ye near Dianim within the baby I can say free. Why young con straight Nanya Kama? Who didn't baby a casa free? Afternoon, we patch yet you know. I didn't when ya so I call it a crowd will be that. Now, there are women came with the and Madam, quiet niti na sade womu minya brocha kameko banka fufu asi me kwan aje yi
Hello. Hello. We didn't baby I can say free. Hello. We didn't baby I can say free. It's also Marco Fundato, Sene, Akoma, the Mecasati go for India. No, Marco Fundato, Mr. Marco, when you cow, no one cheap a cow. No one cheap it. No, what she might come now because we are two. No, to one work with no, they are two. Marco, Jana, to check them a good sooner. Let me say yes. A cow. Kitten. Who's the walk of my canoe and kitten? Shoot. And I will not so by it. No one so by it. I said, my mouth is watery. It's watery. And so, yeah, that's what you're in Chachra. And Chachra, and that's what Chachra. Maybe I told you that. Never mind, Chachra. But Sabre, no, now, yade, and one more, and we had near the Tomono, and you want Chachra pa the so and Nadia no more day. I have sat on another mammy and your Cotolubi, and I'm not yet a but where you and Chachra, yet they and catch any shame say, and if you also would me to Kube, and I'm Chachra name so Ube to me at the Bofre. Na me say me onim chacha me hono no saa na me de yika kra gumu na me si cheka kra gumu jai me feel fucking no question we didn't be akasa free you from na na man kwa me kasa free nyan hello me pacho yeti obe me na enkamfo badin ka enkamfo bema na enkamfo eni makujira wa jawa adwa na de kura ni se ade achi anopa ade achi so anopa na di 3 days ade achi so ade 3 days na se watoto o dia to je matoto we twi makujira wa dia ka ho we twi ka de kakra de aguso o fa fi nkan o dia be fi papa media fasia manafa masedie ka media kan for me kan for me kan for no eja wajo na se ka for kra ye ko huru bio so bi wa kra se no tie ye no kan for tom we did not be akasa we do when it's ka fi sugar yo ba me na ye tie pacho me say this say obaya no family like against the law analysis. Papa, nothing is against the law. Sano, and you're against the law, Papa. Sano, nothing. A woman say, Mammy can be being told. Unless a phone or more marking it out. One was almost yeah, we're dropping crow or banners on Nantia. When you know to me and Nantia, yeah, the son will be also a retreating there. Uncle aboard, dear. Papa, son, on your against the law. My answer, baby, very many. Honestly, a Colony right say, and the job 2 months, one son. It is always sana not a Colony, and which you are to one of the Yan say a drone and I own say a nay made the entire yan say Omoka as someone some no a year. And no ya di good and force no. On say a hard did near day, na ya di good force so and no and to the be a yana a hard journey. Nanka sadie se bia wa wadua wununum bi e wo fie fichire ho wo ayi aha ana wo we kra ye de sa ye di gu kromu ma emoja ni e tampon ye de sa wo bi wo ho a wutumi na de ma ena ya o mo ka ho asem no enuro na ye de pete aha but ka sadie papa kanya against the law. Oh, okay. That's it. Okay. We didn't baby akasa. Eja wadwo abode ya soso. We didn't baby akasa. Your friend is off while I make a free.
Kwa. Osofo yet. Mekasa fijo kwa. Asofo kasa. Yeah. Meka kuka na betia ho asem kuka. Ye. Ena betia na odi da wada wa guso. Ha? Nyame ya wa adoma na abetia no udi ma bika to zafi na medi ade echi na o kan hia ne de no. De edankasa me say no de me said ni bi da de ade ache so but fufu ade so de ene me ti he me da so di fufu ade ache so papa for yeah said that wa si wa na ade ache so ni edi for garant said that wo ni edi esi wa ade chi ane awo mo wa aduane na ye kama we did ba bia gaza. Hello, we didn't baby akasa free. Yeah, my papa di bola bamba di senior because every touch my bunny. Okay, baba na yeti. Oh, mama my cat to somehow when na and that's a muji but that time the ani then the what say the way na kono ne aba we nya aba we you aba we nebi ni o so aba we di ni o ma ahonje na wo uba mi contact na yo so be friend kando na ye ko jari wo ma omo san de no ma ti de gusa aba num wudi o wudi na di ndi ndan na di na kwa kwa toya aba ne to uba the buri is and nebi ni o na de che uba the tran nebi ni o ba ni bi de kuma ti san ye ma we nyina da so kuma se kaji de grafo mu tiemi nyina no tan ko fa ye ntiri ya na nanu ya ma me no ma o mu tiemi no nda onye ti ya ma ya wusa titi nsem no da so on ti san ko fa ni ye ntiri o mu san ye de en ko fa mi ana mu di ba ya mbabu na ba ni ye se da de ye be sia mi da mu ni nyame ensha papa ma ne so aye hye ne be sa ya ba na haban na wo ka no ye fe na nworomo aha eno na first ne kra no ebi sign de ye na ye de me na me wa from in fact na me kwatiti bi ai na mabobo na makoton anwono na ne de chichire tinkafa no ya e friend anwono na esan so de ye nchachira ye won nchachira de no pa wo ho but say no it's a nchachira de ne bo de nti me maton nchachira de nti ma me bi nti say ye de anwono no na ye de shem finfin nchachira ne hia haban me nsa baako ne baako da finfin na baako da soro nti ni say ye be yisu nchachira de na no ye de anwono no a shem finfin na etumi aboa ye de manage na ubewi na ye green pa na ankate kaka enkate ye de shem wo de ku enchacha nsuo no mu nti wo sa to be no na mi to binti eso ana wo pa enchachra ha that's right onyame ayebi okay ye beko ni akwaji adro tete adro that's right niya wono mu ebeboa wa emma side effect eye baby ba kope eye faith homeopathic clinic bena ye nkra but that's Marcos mecha woni mabedwafo nyina ne etiefo ne ahwefo baby bia obi ade ncha so kokora emma obi bia so happy Ghana month na and I'm say I Ghana month ntino me gidi say Ghana for any age me follow discussion ne de ekoso nyina no say am for any age pa now says you see no arehosem ba ko aba ne say you see sa nyoma pa mo so enuane a ka say yenkodi ni ade ni nyina no arehosem e bo me say say no kane no na kaye maame no o hu ntosi ho kora na mo hwie ho nsuo gu a bia mo hwie gu ntosi mi pai wo ho na fifi but nay yakofa organically modified seeds and aduaba so a udi na aduane ni wia na ba ntimi fifi this e ope bi edua this also akoto na minya nsem no nka udi wi ya no akodua no say nya mo ho afri na bani but ye de science and chemicals asay bibia ti ba bia ya beduri no e nkwantana bia eso gina edin papa entina se kobase no mo drone so so you careful because we duane ankeno ni we dry di kan no chemicals edi kan ama ho de na perform that nti ekobase
who say konom chemical edrobia sa ka ho abra doctor prescribe ye na wa na wo boat si masa akoto dia na che say ehu pa odo ho etu adwam eno ntina Faith Homeopathic Clinic yakofa homeopathy ayaresa ediaba na homeopathy ayaresa no you say a holistic approach you can say approach be a holistic I try say bibia ka ba pomodemo you say health is not just the absence of disease no say onante ho a wokoba na nje so ho de ye won krofo a ya di o mato komfa no chi a omo ho odin chen nipa bi a omo na mabonti abota ya keka she because condition a ono de dem onim obi ahu ni die ntina ya gina to aye treaty no na wo de you de na ma wonim na wonim say United Nations and the World WHO I release report bi I say ye penipa ye from healthy people we are seeing now say ye do 9 billion ye pomo mo apomodin ye 5% only 5% of the world population are called healthy people 15% no, they're from hospitalized people or sick people. Only just 15%. Okay, 5 no 20. 80 na kano. They're free sub health people. Menyarin so mentia po. Na report na say 5% no omungu. Omuntengu kra. 15% no omungu so manageable. Yeah, na no so wu a oyemu nhwe obi. Oni so yare. Na menyarin so mentia po. 80% no omupa ni wu. Papa bi. Prekope. Enu ami hu no. Medasi na mne kwa ni gina ha o me ne nkura akọ di enkomo bi o ha kra o na okọ show report ni che say ya de hihye nkofo ho at various degrees of stages enya me dru ni pampo so aboni fe na clinical e be show symptoms nti no ofo se ne ho de the new obi an so na nipa dwantimi contain yare kopim se e be dru pempenso a ensentwene be daddy amana ko treat ye won nkofo a omu ntimi kra wo be je de se weekend ya maame a ono akogya ne nua ba yi na omukogya yi na omoba no na omunya enkra se maame ne baketwa eyare a omse baby a oda nanye oye ewu ani omkodua na akra na ewu ye de ehwamane ebo mo a ye twa pictures na omode ma akra pictures chechire na no maame no no ukogya obi no okọ na ye wi enko hwe so mrafie ne ba efri ne nchen call London and then 3 days e ba no koduru ya ne ya sa abana mane se o maame na oja ne hokọ ye no okogya obi am na kohwe de ba o yare a wo ye ewu akra na ewu ama maame no so ye de ho picture no nso ne kokọ chisi ano nso okogya obi o ono onyare nti wo beka so onyare nim na wonim sa wo yare se no ho wonim ni state of health and uti na Faith Homeopathic Clinic say ese obi ahu the state of your health because ye koba mpanizi obi nim dongu ade be cheso so yare hihye nipa ho because ye duane ye di na chemicals asay no ene polythene bag abeje anwon mo post eduane a ne de anwon mo chechire no polythene bag ne wo chechire ne de polythene bag chechire wa chemical ni na kom ena wudie enti wonni fa ho ni ya de anwon mo chechire yanka wonya chlorophyll ko mu akosa yare a cleanse or boost your immune system but enei you say abefo enitie ena polythene polyphenol a chemical bi open major causes of the cancer by a can be unim se me no kasa sisi ya discover arsenic mercury and a lead ewo galamsey area baby metimi aka western region bogoso ne patamu by anybody if you hope now confirmed according to a 2025 surveillance report Food and Drugs Authority Ghana higher ediaba they contain these chemicals very soon in Yania ebedwa man so ema ye koto it is a udivia and sign it you know the Kenyan say Faith Homeopathic bra ye fe bi detoxification wa bon kwan na ma kwan no kwan bi pa nya sekretwa e say ye wie ekope bi di na ye wie no ye di wie no what next udi wie and sign because every chemicals be a wonim banchina de wo fufuo no chemicals bi wo e bi weedicides e bi pesticides e bi preservatives ye pese aduan ne tena ho chese de be ya etwam a still na e benya bi adie okosha ibupe tamale farming community bi a family of 7 emunsia wu anadwo ba ko 2012 omukodi atrazone chemical even atrazone near preserve with the bambala beans no it was so powerful so we do it me see just hours and sana abin
and so aduane noae yɛntumi anoa chemicals no nipa kɔdi yɛ no owui yɛkɔyɛ autopsy no yɛhu traces of atrazone ɛwɔ ɔmo liver mu wei ɛkyerɛ how powerful chemicals ɛkɔ yɛ mu no ɛyɛ ɛno nti wanoa nkyerɛ sɛ chemical no so wanoa nti ɛnyɛ a na nyɛ nti wo bra Faith Homeopathic Clinic yɛbɛyɛ o detox yɛbɛtwe saa fi no nyina afiri mu obi wɔ hɔ a wɔyare wanom adura nkɔda ɔnte aseɛ sɛ ne yare no ntimi nkɔ yɛtua ne nneɔma bi sɛ sɛ yɛtua no wɔgyae biribia a doctor sɛ wɔnyae nso still yare nda so wɔ hɔ bra Faith Homeopathic Clinic yɛfɛ biribi autoimmune disorder so obi nya saa condition a ne immune system no sɛ bɔ ne ho ban ɔnom adura sɛ bɔ no adura no kɔyɛ adwuma no saa immune system no atwa ne ho kutia no enti saa nipa wei no ho ntumi ntɔ no da sɛ yɛnhu ɛnyɛ mfidie na ɛhwehwɛ mu ama yɛhu ne yɛde ne antidote akɔka no a wobɛka sɛ bayifo bi na ɛyɛ wo nso nyɛ bɛyie bra Faith Homeopathic Clinic bɛhyɛ fidie nim stroke nti obi si yɛ mfa no nsie abra ne nsaw no mbɛgye ne ba awareɛ because ne ho ayɛhu na no ma nsuo wayɛ basaa ɔmpɛ sɛ wobɛgu n'abusua no ma ɔte momfa mi nsie ɔno a wahwɛ ne ba ama ne ba bɛduru saa pɛmpɛ no but obi te Faith Homeopathic Clinic a ɔbaeɛ no ɛnɛ yɛasa ne yadeɛ ama wɔdi ne ba akyi kɔ n'ase asɔre ɛfa na onama o say edro any baby a Faith Homeopathic Clinic fa numbers we na frɛ Kumasi ye wo ahendema kokoben 18 mu honoma o Accra ko Santa Maria Abuja Junction wow so a wo Takrade no ye wa Naji Police Station che honoma na ko for duafo nyina monko Landry Managers Road and wo Poly Junction wow se wo Bogoso Seshi Amenfi Western Region hone Prestia area hona munya monko Bogoso main lorry station honum or branch kese ba e wo honum mfidi bia bi egu honum be chefidie yes can 36 never endings ye behu de ekofa oyawe bia ba ye na ye de nachi wade aka tiawa Faith Homeopathy nyeze bia beje kosohwe ye hu ya de ye madru ye hu nso nko ade a aye na wi ya no aye na wi ya no na emi de se ma ko so ote yi anwa de ni nyina kire se o maame ye ne hwe no wonim de nu na ya ma o maame enu ti odi adanse a onim de wahu that's right enu ti no mesro bra Kumasi ahnema kokobe fa number no 0540 710 940 0540 710 940 and now say 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Prophet Homeopathy ya die bia o dey just come fabra na ye mo yo mama ko kaka me resource na said the wire media personality a udi adanse ena no pa ya another big media personality bisu di adanse ya twena se omra Faith Homeopathic Clinic na omra me screen omra detox ni bi oma wa ma ye se ne nebeko wa ma ba se yen ya ofa ya chi akwa ene no po hu ya no se makom ho na me call no machine ye de share masum you see say na be 3 years di wanya sciatica nti wase na ne stress see na ha na ene ya am we treat not knowing say it was not completely healed na just say insan permanency to the machine share na suna start say screening no na nipa o screening catch there is a nerve bi wo to ase ha no ko na ono answer say be confirm say no crese no wanya sciatica ni yes please nti ho no you see say machine no ema ye hu yare a ha no ema radiatum mano edura sisi no wasipi esita na empanifo ka se onipa bia o kane anywani nti there are a lot of people are omo eye problem omo ankasa omo nim pressure abanani no so dan so wonim mfidi aye kan wase ma special machine ye de hwe ani oba ye de be show wani no so ama bibia pressure bia o wani no so bi ene say nipa America na se wasi machine so use bi na o use machine no obe hu se nsuo bi efifi na ni ase eba ene ye chene se efi no ada wani so no ene o how bia o wani so no ena machine be yi enti ye catch obi ase bra Faith Homeopathic Clinic wo de bra say wa ma machine ntimi detect o yare ni ama wadru enti ukotena ba bi say bi ase na ye me a unya wa o yare so wadru patcho boy dem am fancy Faith enso so de blenders aba Rev Becca say blender na e de eyam pinto say Bremakos ene oba pa bi
ebre mu bi na mo kosohwe na mo a mo be di ho adanse so pese o yam pinto a ye blender no bi na so beto I see pese o yam pinto a ye blender no bi na so beto na o ba so a wa bo nza wa to blender ye yam pinto a ano na man kasa enti se obi etie na ohwe na opesa faith blender ni bi ato a eboofo atufo o be fa koton fofo a obetimi afre 0556 27 71 0556 27 71 fra ebejo so nyame ensha papa ko faith homeopathic clinic na onso koje wa yare sa fe me di wo mo adanse pa faith de enya sabketo enya goro why ahaya Akoma 87.9 FM Onua TV or say Chrome TV Akoma mu nsam dwumade no eno ana wo hwe na wutie no na yanko na meni abema nkodi nkomo efi Dakua 360 Dakua 360 ye de anka hit patch de aba ade make bia utu some jeje hu bia no na je se bia anka sma so bia ha ye kama maso ahwe Ishmael Swahre, Evangelist Swahre, Anna Swahre, Nanekia Swahre, will be a say a kama. Bemena, familiar more. Already, we did Michia, a Tifonina, Yashafonina, Sonoka and Dakwa 360. Yeah, the hit patch. Yeah, I'll be just so. Now I'm quite patch. I say I'm quite by a plaster by painkiller. Painkiller with the yenom. Yeah, the tarry. No question. Into the serious back pain. You know, a driver for now, drive long journeys, but chances are 6 hours, 7 hours, 8 hours. Who here am kite patch. Today, at their son about bedano, no that tarry. And now, driver come with that tarry at tarry with you. No, what are they go so? Into driving still not a young Wujuma. Young man, so I'm quite fichena. A easy crime, Mama said, no, yes, to be called a Juma cry. Now, the home. Baby, at 340 and son of a wako. The tire wayaso hoa na Saturday na ko wejuma maye into back pain, neck pain, sciatica pa nkofo complaining pa into na abu nkofo pa sciatica o kwenchi oya ya use computer de bia na yetis CTS ye computer ya kwenchi and o top o upper back no ya into back o de bitare no de atare no here so be massage ama fatare keke nti no tare ade fell sa hit pattern say o tare between 5 to 10 minutes no won say hit a boom a boom hit e wo sa area no be a pain wo no na asati yejuma no and we no yesin ye no dodo na ye no unuma e ko mu a I bet say be break yejuma e be all part of the body. But his patch with the other time that side of pain. A problem no no problem. Maybe I'll also change no painkiller. Problem about into Debbie. With the who are not other time. Now say that here. When a friend say hit I'm quite patch. Who say I try to hit patch no. Bebre omukwa na ye yi for problem. Me patch o screenshot it. And then you cry Fred drone with your screenshot it. Now with the access way be na me pe I'm hit patch. Yes. Uyi mawa what ti no say na tie. You demonstrate actually. Okudwa so a 10 bi wo 2 no so bi wo nti enimu no echeni white echeni white enimu no brown into coffee color bisa into no year white first one white second best one as a white 2 no nyina but to coffee color way and no better be dia ya no sa and one no me say better paper be bia hono say efi anasa oil bia wo ho and sra udware ya no that tare and other tare so obetum de dware and white baby one good thing and udware and say bia say and say e edwan no nti am quite patch abasa e beboa yen yenyusu na emwa yen na yasu betumi de atare wa yase na wa yase nsu nwi wo ho enti e bia wo ye na wo ti a wo wa ye be haw
ebe ya oya kakra wodi nsuo wodi nsuo gu ho na adondon ebe wine easy amount enye wo ya bibia kama yeni kai mo na akuase say ye no kro anokre yemo numbers no na ye nkyere wo mo nso ba bia ombenya bia yo me da say numbers mienu e na frya obenya so number ba ko 053 053 664 53 34 053 664 you fit chrono or ayasino many do say yeah 053 664 53 34 053 664 53 34 and now 0248 50 9003 and that's 0248 50 9003 into frail baby bia Ghana ha ebi frail amanane ye bi sene omo DHL ye di sene omo UK Canada Enfa bia France South Africa bia offer so be kan and now ba Ghana ha eye Kumasi you see Kumasi and I minimum kase ba Kumasi Bantama Silver Farmer Western Pharmacy Alpha Dew Costa Pharmacy Ozone's Chemist Danny Pharma shops ni na obenye bi wo and go patase so a Saks Pharmacy oba Kumasi Moa Saks Pharmacy obenye bi okon kran ya okọ pharmacies akese e won kra ho nyina obenye bi Central Region Pharmacies e wo Cape Coast Swedru Takrade Sekendi ho nyina obenye bi okọ Aflaho a Vedi Pharmacy obenye bi ho oba ho a Mount Zion obenye bi ho oba ko ho ya Victorious Pharmacy obenye bi ho nti be bibia wo bia ya chapet be bia north e fa no wa Bogatanga na Vrongo ebi nyi ho nyina bi ho nti ofra ya o sabe kan ye obi bi same ebi afe na makai obi say o say ni kotodwe eye ne ya bara say e ho no ahono kakra okay ni the time so patran one good thing about the product we say ya on na e reduce swelling no into anti-inflammatory it's a painkiller into anti-inflammatory and antipyretic e got pyretic e pain inflame yeah e reduce pain inflame yeah okay nti wa wo send them some message maybe no ubetumi e de atare so na da bia kwato foforo ben hye nti make say afa na obi nso na ne da wo behwe ye a wo tie bi na o ka say bia ma ko me wo yade we yo metumi e de bia atare ana okay yare de o ye hypertensive ovunu medro koso no medro betumi atare enya de ye nom e de tare nti obi bia wo yare bia wo onu medro bia no obetumi use because wo ye nom ye de tare mesremo akora only 12 years untumi nyusu oba wafa yefu untumi nyusu pacha oba oma akora no for so untumi nyusu na ohunam so hetwitwi a open skin e bia kro unfat vital ekro so plaster dia so fan kwatare so obi a de bia ye yo kro de no correct nti apart from sanema na mabuboyi obi betime yusu obi betime so niti dabi pacha ti de nkofo mienu ese omuti o me na omde tamo omma so no call but yeah advice say be tare uti so because anoshi pa en pese e be ha ohun anant weni anoshi pa okay yamo number ni bi na fi me patch numbers no 053 664 53 34 053 664 53 34 and now 0248 50 90 03 0248 50 90 03 Bamodia na efresa number yin so na nchemu foforo bi a wohia ewo de yede Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma 87.9 FM Monia TV ose Chrome TV Akoma mu nsem dwumade Ghana mante ene aha ene edisie na course no se de esi bad just awai eso ye hye dan so ye bre ni nti na so ema
what they went to me abosumi nyina Ghana man bosome enti ye de bewura mu be hihye mu saa de mam ene na ye hwa de fa traditional marriage and no sade yes akwa ye no eno nso ye be na ebe ye wo de na wo be pe na ebe ye wo ferof ebe ye wo da nkasa enti ye be treat no nso enti egu so ye be ye ni na ede amamo yadem ase Akoma FM 87.9 Kumasi.